No ara, mekɔ menya adoa kwan so. Mekura nkwadaa mmienu. Nanso abarimaa Tɛtɛ Michael, ne ti sɛ tɛtɛ nso wayi tɛtɛ yie. Me bɔtɔm na ɛnyɛ dɛ, ma me sika na yɛmfa nkɔyɛ ayeforɔ no. Ɔbaa yi titiri ne mmɔwerɛ mu ara, pɔle, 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 one cedi, two cedi, three cedi, four cedi, five cedi. Tɛtɛ Michael nsa. Ɛno a yɛbɔɔ nkɔmmɔ yi so, na ɛnnɛ ɔbaa no asan aba. Ma memma no akwaaba na me yɛ yɛntoa nkɔmmɔ no so mfa mfiri hɔnom. Ɛnnɛ ne ne maame nso so wɔ yɛn nkyɛn wɔ hanom sei. Ɛno a kwaadu a Tɛtɛ Michael de bɔɔ no no, na wɔgyee penee sɛ wɔbɛba ama yɛgyina mobile money ho a yɛresɛnde sika no de ama no. Akyire yi mɛkyerɛ wo nneɛma a wakeka akyerɛ yɛn na afei yɛde afiri hɔnom. Eh, Bertha, wo ho te sɛ? Biribiara yɛ bɔkɔɔ? Okay. Eh, wadawuroma. Ɛnɛ yi, nkɔmmɔ a ɛno ada wode bɛbɔɔ yɛn no, bɔ no to fa na afei menkɔ ɛyɛ wo maame hɔ na memmisa no sɛ wɔnim nea woka no ho bi anaasɛ ɔnim. Mepakyɛw o, ɛna tɛtɛ Michael ɛna ohyiaa me ɛna ɔsɛ ɔbɛwale me. Nti ɔhyiaa me na ɔsɛ ɔbɛwale me ɛna ɔkaa sɛ mewɔ sika, ɔsɛ ɔnni sika deɛ na n'adwuma a ɔkɔ no, adwuma no ayɛ no on off nti wayɛ sport ɛwɔ fie hɔ. Nti ne sport no nso ɔma mmaamua mmienu. Ɔntumi nyɛ nkwadaa no ayɛ dɛ nkɔyɛ adwuma no nti anka mewɔ mmoa bi a mɛtumi de aboa no ama no ade ayɛ me ho ade. Ɛna mekaa sɛ mɛtumi aboa no na mewie deɛ a ɔmfa mma me, yɛtua ne ka anaasɛ ne store no a ɔmfa mma me na me nso menyɛ dɛn memfa ntontɔn. Na ɔse o store no deɛ problem biara nni ho, ɔbɛtumi ayɛ dɛn de ama me. Yɛwieeɛ no wamfa amma me, wamfa store no amma me. Ɔ later ɔka kyerɛɛ me sɛ ne ne ba barima ne ne maame akyiri barima na eyi nneɛma no guu store nti ɛma memfa m'ani nto store no so. Na me sɛ o saa? Na me si yo. Nti ɛbɛmaa ne ba barima no ɔne me te fie hɔnom yɛka sɛ sika bi hia ne yɛkɔ akɔfa wɔ store no ne ba barima no mma me kwan nti ɛnam so menyem no ɔsɛ ɔbɛbo me. Ɛna ma me ne me ba no yɛ hehe. Me kunu ba wammetie m'anom asɛm o, ɔtie abɔntofoɔ nom asɛm ɛna ɔde yɛ asɛm. Ɛna meka sɛ deɛ meregya awaleɛ ne me nyinsɛn na makɔ. Ɛna ɔmaa me kɔsesaa me nneɛma na sɛdeɛ ɛno a mebɔɔ so kyerɛɛ me no kɔtenaa ɔno ankasa ne fie no. Ɛna ɔdidi mu ara sɛ ɔbɛyɛ dɛn, ɔbɛbɔɔ me dua wɔ fie hɔ first ɛna ɔsan bɛ tuu me aduro wɔ me pono ano so mantu amfiri ne fie hɔ no ɔbɛku me. Ɛna me nso sɛ ɛyɛ saa deɛ a, me nso me sika no deɛ ɔde ɔde ma me sika ma me na me nso mekɔbɔ me bra. Obi a mete wo fie a wo nso woku me yi deɛ, ebia ade kye a me maame bɛba na watwitwa me sekan. Nti ɛnam saa asɛm yi so na mede kɔdan m'ase bɛrima a wɔkaa me ho wɔn bɛyɛ me ho ɛna m'ase bɛrima frɛɛ ma ɔno ɛna me nso mefrɛɛ maame sɛ asɛm wei deɛ me nkoa mentumi ntena ase ɛna wɔaka ɛna mebɔɔ me maame mama me maame amane na maame nso baeɛ nti maame nso baeɛ maame bɛtenaa asɛm no mu bi ɛna yɛkaeɛ yɛkaeɛ na ɔse wɔnyɛ bio ɛna m'ase bɛrima nso wɔngye pata ntoma pofa wɔmfa ma me tɛtɛ Mike amfa amma me a yɛfrɛ no ne nickname ɛwɔ yɛ village Somanya hɔ no ɛyɛ Okpoku Nane ɛɛ ne nickname no no Ɛfrɛ no sɛn? Okpoku Nane. O sɛ ti mu bie ma me hwɛ. Okpoku Nane. Okpoku Nane aseɛ ne sɛn? Aseɛ kyerɛ sɛ ɔpete. Pɛtɛ, pɛtɛ nan. Pɛtɛ nan. Pɛɛ! Ɛne ne kɛm Ne sports ne sports hɔ nom wokɔ hɔ nom a pɛtɛ no bɔ hɔ. Pɛtɛ nan. Pɛtɛ nan. Wokunu ne kun wokunu guy name ne pɛtɛ nan. Mepa kyɛw ɛne sports ne din. Nti wa wobɔ ɛno ansa na obi ahu. But akɔyɛ sɛ pɛtɛ Michael. So so o o o. Okpoku na ne. Mepa kyɛw me nyidi no matumi ayɛ mbɔ no me. Tie sɛ wɔsi kan. Okpoku na ne. Pɛtɛ nan. Wo wɔ so many so many fan na mo wɔ. Yɛ wɔ sena right FM. Ah. Mo nim sport bi wɔ hɔ ɛfrɛ opoku nane a pɛtɛ wabiebie ne nsam sɛ yaa da hɔ a na ɛsɛ saa papa no ne ho asɛm ɛna yɛ ka pɛtɛ no ɔda hɔ no otu anaa ogyina hɔ. Wabɔ ne statue wɔ sport no. Kyerɛ sɛ wabie n'ataban mu anaasɛ. Wabie n'ataban. Wabie mu. Sɛ ɔkyerɛ wo sɛ wɔkɔ ano no 25 no deɛ wɔntua. Ma me break down of ɛkwan a ɛfaa so a 25,000 kɔkɔdii ne hɔ. Ne 25,000 no kɔdii ne hɔ ne sɛ. To bo na sese no mako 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 Okay, na yɛnkɔ. mate. Ɛno a mentumi anyɛ saa adwuma no. Mepa kyɛw. Ɔkaa sɛ memma no sika no, Nyame anim nokorɛ, medi me maame mu ntorɔ. Manka nokorɛ ankyerɛ maame ɔtumi sɛ yɛ mea me sika na bɛɛma no de kɔ akɔyɛ me ho ade. Meka kyerɛɛ me maame sɛ ɔno ara ne sika, ne bɔtɔm sika but na ɛyɛ mea me dea. Kyerɛ sɛ me ne no mmienu nhyehyɛɛ a yɛne no wɔ. Ɛno a na anka ɔyɛ abɔ asɛm bi so, asɛm no so. Mɛduru hɔ, to bo ansa. Mepakyɛ. Yɛmma break down no so na menkɔ m'anim. Enti ɔne ɔne me te hɔnom saa no, akɔyɛ sɛ ɔnhwɛ yɛn. Ɛhwɛ biara nnim. Fiti ɔyɛ me ho ade no, ɔnhwɛ me. Ɔyɛ yɛ basaa, me ne abɔfra ketewa a yɛwo no. Seesei ɔte hɔ koraa, ɔse m'adamfo bi na ɛresɛe me. M'adamfo no, ɔnsɛe me o. Me ba, mese 25,000, ɛyɛ dɛn na ɛkɔ, ebi a metɔɔ mo thousand, meyɛ wei 2,000, meyɛ sei, breaking it down. Me pa kyɛw o. Yeah. Saa sika no deɛ, mede kan maa no 50 mil cash. Womaa ɔno ankasa 5,000 Sɛ. Sɛ ɔmfa nyɛ dɛn? Ɛno yɛ abusuafoɔ no sika. Me papa m'abus me maame baabi a ɔkɔ akɔware me abusua ne sika ɔse memfa ɛno Ei! ɛna mede ɛno yɛ dɛn ɛmaa no enti Ɛ woyɛ nkaeɛ brɔda anaa woyɛ brada? Bo mewɔ meyɛ Friday. Friday kɔ bo fiadafo ɛfrɛ mo sɛn? Afi. Ah afe ma. Ah? Afe ma. Afe ma? Woanya akokoduro sɛ wo ti adeɛ no koraa nka wo deɛ fa aduane no ho ka na ɔno anyini bɔtɔm sika mmɛtua wo ti adeɛ. Wo ti adeɛ no 5000 cash woayi de ama barima sɛ gye bɛkyɛ ma me maame me papa na dɛ saa berɛ na mmarima adwane anaa? Aw mpakyɛw daabi. Na dɛn? Opoku na na wabue n'ataban mu wɔkɔ ano no na na deɛ na na asie? Mepakyɛw menim deɛ ɛyɛɛ me. Enti 5000 no wode maa no no mepɛ scenario no ɛ scene no yɛ sɛn na ɔwɔ he deɛ deɛ na Okay ɛbɛma na me ne no no te dɛn saa 5000 no na ɛnyɛ me ankasa me te hɔ me sika ne 5000 ɛyɛ m'akyiri bɛɛma ɛnam me maame so ɔkɔbɔɔ me maame a ɔte hɔ koraa pono sɛ anka seesei yɛatotɔ biribi awie awie enti anka ɔyi aka abusuafoɔ no sika no aka ɛno enti me maame wɔ mmoa bi a anka ɔnkɔgye loan ma no. Ɛna ɔnyaa saa akokoɔduro bɛka Me saa. kunu. Ɛna ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ Kyerɛɛ w'asɛ. me maame. Nti maame se oh, nti saa sika no nni hɔ ana? Na maame se eh, ɔka kyerɛ maame sɛ ebi nni hɔ. Nti ne n'adamfo baako abɛbɔ ne nkyɛn bosea 40 million sɛ n'adamfo no de bɛbrɛ no. Ɛnyɛ n'adamfo koraa, ɛyɛ ne nua. Ɔse ne nua bɛɛma, but ɔka kyerɛ maame sɛ ɛyɛ n'adamfo. Enti me maame se, Ɛdeɛ baabi a moaduru yi deɛ, na me ankasa mede me kotodwe gu fam ka kyerɛ maame sɛ, nneɛma no yɛatɔ biribiara awie, atotɔ ho biribiara awie nti ɔyɛ dɛn ɔmpɛ bi ma yɛn. Hmm. Ɛna me maame se yoo. Nti me ankasa mekɔ me nua bɛrima no ɛnyɛ adeɛ a ɔde bɛma me. Me maame ankasa ɛna ɛkɔ me nua bɛrima no. Enti wo maame a ɛte ha yi ɛna ɛkɔɔ me nua bɛrima wo nua hɔ kɔbɔɔ bosea? 50 million. 5000 ɛma wɔde brɛɛ wo na wo deɛ sɛ na aka kyerɛ wo maame ansa wo maame kɔgye sika no. Ɛno deɛ me kunu me ne me kunu no mmienu nyinaa ɛna ɛkɔɔ me maame no nti ɔkaa sɛ maame nkɔgye ɔbaa aban bosea ma no na maame na wote kurom a yɛde aban bosea yɛ ayefo ma na yɛatɔ biribi awie better ma. Hwɛ, sɛ yɛanka nokorɛ ankyerɛ mmaa ho, na yɛfa no sɛ oh, ne ho akokɔ adwa mu deɛ, mom yɛnkyekye ne werɛ nom ne adeɛ. No, no, no. Yɛnyɛ no saa o. Even aka amammerɛ mu koraa, yɛnyɛ no saa. Twerɛsɛm no koraa, yɛnyɛ no saa. Wɔankyerɛ yɛ saa o. Barima na ɛreba wo fie na ɔno ara n'anim fifire, wabɛtua wo ti adeɛ kyerɛ sɛ wabɛsrɛ wo afiri abusua ho, na ɛno mpo no a amanfoɔ tumi tua bɛsrɛ mpo, yɛde wo kɔduru baabi a no a, yɛtumi kyerɛ wo hyege, kyerɛ wo mafia. Na ɛnte sɛ w'ankasa wonim sɛ wo maame abusua no nnim wo hwee, wonim sɛ wo maame nnim wo hwee. Maame nim wo bi, aba nam, maame nim ne nyinaa. Sister. Maame nim ho bi. Enti wo maame kɔgye wo nuabarima no 5000 no? Me nuabarima no, na onim sɛ ɛyɛ me na meba abɛgye. Onim a ɔmma me. But mede sii me maame so. Enti wo maame de asɛm bɛn na ɛkɔtoo, abusuafoɔ, tie nkɔmmɔ yi bi o. Wo maame de pɔ bɛn na ɛkɔtoo wo nuabarima no tirim a ɔtumi gyee 5000 no de Ɛno brɛɛ wo? deɛ me maame ne me nuabarima no asɛm. Me maame tumi gyee saa sika no. Enti wokɔeɛ a, wo ne wo kunu wɔ dɛn na akaa sɛ kyerɛɛ no? Mekɔeɛ na meka kyerɛɛ no sɛ, Nkɔmmɔ no a yɛde kɔto me maame anim no, me maame watumi adi ho adwuma ɛyɛ dɛ anya sika no ama me. Ɛna ɔse oh, ɛdeɛ kɔda me maame ase. Nti ɛno deɛ cash na ade maa no? Mede maa no cash. Ɛna ɔmaa maame sɛn, ɔmaa papa sɛn, nkontafoɔ sɛn? Sɛ ɛdɛn a wode ama no no deɛ, wo ne no na ɛbɛtete na wode ahyɛ envelope mu. Nti ɔyɛɛ no sɛn? Yɛn akorabɔfoɔ yɛn ho adeɛ ne sɛ ɔmo yɛyɛ deɛ no ɔmo ka ne nyinaa bom. Nti ɔka ne nyinaa bom 5,000 na ɔde ama abusua. Ɔmo yi akontafoɔ deɛ, na ɔmo ayi asew bɛɛma no deɛ, na ɔmo ayi ɔbaatan no so deɛ. Nti ɔmo yɛkyekyɛ kyekyɛ ne nyinaa hyehyɛ envelope mu. Nti me maame deɛ ɔgyeɛ no asɛ yɛ 14 million anasɛ 17 million me maame deɛ no. Na ɛyɛ 17 million ɛna maame yɛ dɛn ɔgye firi me kunu ne nkyɛn. Na sɛ ɛyɛ ɔno ara ne sika, ɛyɛ mo ara mo sika na wagye? Daabi. Mekyerɛ sɛ ɛyɛ mo ara mo sika na ɔde abɛ ɔde abɛtua no, ɛna wo papa nso ɔmaa no sɛn? Me papa mo ɔmo side deɛ no akɔyɛ sɛ akorɔbɔfoɔ no ɔmo bɛgye sekan, agye umbrella, agye wei mu nyina, ɛno ɛnka saa sika a abusua no bɛgye no no, asɛ ɔmo sika no koraa me werɛ Wo deɛ ɛyɛ, enti 5,000 no koraa no a wo de kɔkɔ maa no no, ɛyɛ wo nua barima sika a mo faa kwati kwan so kɔgyeeɛ? Ɛhɛ, ɛdeɛn bio na ɛkɔdii ne hɔ? Ɛne ne nyinaa ɛho adeyɔ yi yɛfrɛ no sɛn? Me ara na mekɔtɔ ɛmo. Nea ɛnam. Wotɔ ɛmo sɛn? Metɔ ɛmo full bag no mmienu. Ɛmo bɔtɔ akɛseɛ no? Mmienu. Deɛ ne nhyɛm five anaa wotɔ deɛ ɛbom? Deɛ ɛbom mmienu. Ɛmo akɛseɛ akɛseɛ no mmienu? Mmienu. Akokɔ sɛn? Yɛtɔ akokɔ adaka ten. Nko ɛ sɛ ɛyɛ montel anaa ɛyɛ akokɔ no koraa ɛyɛ dɛn? Yɛfa yɛ use deɛ. Drumstick. Yoo. Okay. Ɛna yɛ use yɛ. Mako mako ten. Ɛna mo tɔɔ dɛn? Ɛna yɛsan yɛ yɛyɛ banku. Yɛ awurade awurade. Ɛna ɛno nso yɛ use nantwinam. Banku no mo de maakye de adeɛ. Yɛde maakye nkruma stew. Okay. Nti ɛna mo de nantwinam no guu mu. Yoo. Ne nyinaa wo na wotɔeɛ? Banku no wohwɛ a mmɔle mo kaa for nipa dodoɔ sɛn? Mmɔle no menya metɔ aburo yɛ hɔ nom yɛwɔ rɔba bi a yɛde hyɛ aburo nti metɔ aburo no rɔba no ten. Rɔba black yi anaa? Yɛwɔ rɔba bi wɔ village hɔ nom wɔn de tɔn wɔn de tɔ metɔ ten nanso ɛna mesan kɔtɔ mmienu ka na ɛyɛ 12. Okay. Ɛna yɛyamoe. Nantwie no how many pounds? Anaa motɔɔ nantwie mua? Metɔɔ ne ti. Nantwie ti? Mpakyɛw. Baako. Metɔɔ mmienu. Hey! Kafra, nantwie ti mmienu. Bobɔ yɛn kɔ, deɛ biem. Metɔɔ anwa gallon. Metɔɔ tin tomatoes box ne mmienu. Akɛseɛ konko akɛseɛ no box mmienu. Na na ɛyɛ kuro no kuro na. Na akɔyɛ sɛ me me te hɔ meyɛ dwadini nti na anka yɛwɔ ekuo bi mu. Okay. Mewɔ kuo nti anka adeɛ no ɛnyɛ sɛ ade san anka wɔn bɛba paa. Me program anyɛ ade na ɛsan anka wɔn bɛba paa. Kyerɛ sɛ me meyɛ dwadi adwadifoɔ bae. Okay. Ɛna ekuo a mewɔ mu nso foɔ bae. Okay. Enti wototɔɔ saa ne nneɛma no me nsuiɛ mepɛ sɛ mehwɛ nneɛma a wototɔɔ yi aduane no ho motɔ ɛɛ ɛɛ fɛn sɛ aburo aburo ne adeɛ ne nantwie ti mmienu ɛti tomatoes box no mmienu ɛna wotɔɔ deɛ ebiem anwa kɛseɛ baako deɛ ebiem. Ɛna yɛtɔ take away pack. Ɛna ntre ma ɛdɔɔso nneɛma a yɛde yɛ ayeforɔ ho nneɛma nyina metotɔeɛ. Okay, enti yɛate aduane no afiri mu, yɛate sika a wɔde bɛyɛ ɛ wɔde bɛma abusua no afiri mu, deɛ bio na asan yɛ ka ho? Mesan han kaa, kaa na ɛfaa ɔno n'abusuafoɔ no na metua ka. Ɛfa wɔn firi he na ɛde wɔn baeɛ? Ɛfaa wɔn firi Somanya ɛbaa yɛfrɛ no sɛ Koforidua Agogo. Somanya to Koforidua Agogo, in and out, wotuae? Me ara na metuae. Deɛ bio? Ɛna mesan faa decoration foɔ, wɔn kɔyɛ decoration. Okay. Ɛna mesan faa deɛ ɔhwɛ ɔdrɛse me. Okay. Ɔno a ɔte hɔ nso me ara na metɔ efiri ne ti besi ne nan ase. Okay. Me maid of. Okɔyi ne ti kura nso ɔbɛgye baba ne sika wɔ hɔ. Ɛwɔ deɛ nyame nokora nyame na meyi ne ti no. Okay. Me maid of Hannah me a ɛyɛ me deɛ me na meyi meyi so firi ne ti besi ne nan ase. Ne maid of Hannah na ɔno nso bɛgya no no wo na Ɔno ne ɔhyɛ deɛ me n'atadeɛ. ara na me. Wohyɛ n'atadeɛ. Meyɛ ne biribiara. Ne best man. Ne best man okay sorry. Ɛna me nso me maid of Hannah me ara na meyɛɛ. Ɛna saa car a mo bɔɔ yie ne nipa ɛbaa ayeforɔ no ase nyinaa no ayeforɔ no mfasoɔ a wonyaeɛ yɛ 2000 Ghana cedis. Ɛno pɛ ma kyerɛ sɛ na akɔyɛ sɛ ade san yɛ ansa na yɛkɔ asɔre nti ɛbɛyɛ a na nkurɔfoɔ asɔre sɔre. Ade san time bɛn na mokɔ asɔre mente aseɛ. Ɔmo anwie program na yɛanyɛ fie deɛ ntɛm ansa na yɛakɔ asɔre deɛ. Nti woyɛɛ saa nneɛma no nyinaa wieeɛ no a bɛrima no wɔte hɔ no, nti adwen ne honam mu bɛyɛ ne sɛn, ne wedeɛ bɛyɛ ne sɛn, ɔbɛ feeli proud sɛ ɔno nso atumi ayɛ ɔba ho adeɛ anaa? Like what? So koraa me ma ɛɛ yɛfrɛ no sɛ m'akumaa a ɔfiri Accra koraa ka kyerɛ me sɛ ei me yere deɛ woyɛ yi mpo me mentumi nyɛ woyɛ adeɛ Nyame nhyira wo. M'ase ma ade kyeeɛ a me mekɔɔ hɔ no mu yɛyɛɛ me ho adeɛ wiee no Saturday no mekɔdaa hɔ nom ma ade kyee Sunday ansa na yɛsan firi hɔ nom ɛbaa me kurom ansa na yɛbɛkɔɔ Nase asɔre. Wɔfrɛ me adekyeeɛ ɛdaa m'ase. Nti moyɛ ayeforɔ no wie da no a mowie no biribi sii? Yes biribi sii. Dɛn na Saa ɛsii? da no yɛyɛ ayeforɔ no koraa na wɔn nso wɔne girl bi te. Ɔne girl no awo baako ansa na ɔde bɛhu me. Nti girl no yɛ koraa sɛ anka ɔbɛsɛe Order program no. order in court pakyɛw. Girl no yɛ n'adwene sɛ ɔbɛsɛe ayeforɔ no. Wɔne obi awo a wotee no da no anaa na wonim dada ansa na Na wo wɔka wobɛbɔ kyerɛ me ka? sɛ wɔne obi awo but me mekɔɛ mankɔto obia. Atere koraa mankɔto wɔ fie hɔ. Aha. Nti me ara ankasa na mekɔyɛ dɛn kɔ prepare biribi asii hɔnom ansa na me menkɔtena awareɛ no ase. Nti akɔyɛ sɛ hɔnom no me mekɔɔ mewɔ biribi a mede yɛ aduane wɔ ne hɔ ansa na nti me mekɔɛ Enti ayeforɔ mankɔto no ase no a moreyɛ ayeforɔ no ara no, hwan na ɛbɛyi wo asotire sɛ ɔbaa no sɛ ɔbɛtie ayeforɔ no mu a, ayeforɔ a wabɔ ho ka no? Na m'ase ba na ɛka kyerɛɛ me sɛ, Mate sɛ yɛse me kora ne sɛ ɔbɛsɛe adeyɛ no. Na me nso me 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 baa Meaning fie na hɔ no. wonim sɛ wɔne obi wɔ hɔ. Mempɛ sɛ wobɛdane asɛm wei. Mendanee no ma. Nti Me na wonim wɔka sɛ ɔne kyerɛ me obi sɛ wɔ hɔ. ɔne obi awo but me me baa fie hɔ girl no ɛmbɛka kyerɛ me sɛ me kunu ni. Eeh na sɛ obi ka wo ne bɛrima wɔ hɔ na ɔka kyerɛ wo sɛ mene obi awo a ɛnyɛ dɛn a wobɛbisa no sɛ oh nti akwadaa no wɔ sɛn Mebisaa no ɔbaa no wɔ ɛn mebisaa na no ɔkyerɛ wo sɛ sɛn. Mebisaa no ɔse ɔne ɔne ɔbaa no te no ɔbaa no twe mpena. Ɛna wogye diiɛ? Oh ɛno deɛ okay megye dii. Okay nti ɔbaa no ama hɔ da ma woahu no da? Ɔbaa no ɔba hɔ no a ne ba no na ɔbɛfrɛ no ne ba boy no na ɔbɛfrɛ akwadaa no na ɔde no kɔ fie na wakɔ dwale no. Meba. Mepa kyɛw. Eh, mama, na wote sɛ? Nyame adom o. Na adɛn na wo ba ba yɛ tobrom kama sei? Na wotumi di n'anim, di w'ase bɛrima anim, kɔtwa wo ba bɛrima ntorɔ kɔgye sika brɛ no sɛ ɔmfa sika no mmra na mo, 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 mo ara monnye na monunu mo ho na monsere. Yoo, wei deɛ meda mo ase sɛ moafrɛ me wɔ saa asɛm, asɛm wei mu. Na deɛ ɛsiiɛ ne sɛ, Me ba yi, mede no too adwuma mu nkraka. Okay. Ɛna ɔne abranteɛ no bɛyɛɛ dɛ bɛtwɛn mpena. Ɛna ɔmo a ɔmo ho sɛnsɛm ɔbɛ ɔbɛ ɔnyinsɛn no dwaneɛ. Na mesɛ mɛkyi no atom. Efisɛ me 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 ba a mede no abɛto adwuma mu. Waba abɛhyɛ no nyinsɛn deɛ a mɛkyi no atom. Okay. Madam no susu sɛ sɛ wonyim nnɛ wobɛpɔn wo ho ɛwɔ n'adwuma mu hɔ. Nti sɛ wanyinsɛn me ba no deɛ a ɔnkɔyi no. Wanyɛ a mɛkyi no. Ɛna sa na boy no dwaneeɛ. Na nkrakan ɛdan no mekyii ara manya ɛyi singing room a han amma me ba yi kyi my hall sata na mewɔ Accra na me han maa me ba yi ɛnkyɛ bi a na ɔde nyinsɛn yɛ no nti ama. Ɛsɛ ɔno ankasa no wɔ ma ɔhu onipa na ɔsponsor no. Nti me ba no ahu sɛ deɛ ɔyɛyɛ no Me ne no mienu no ɛnsi yie ma no. Satan na phone koraa no me ne Ɛnyɛ common. Mm akyɛ. Enti saa nyinsɛn no saa ba no wɔ he? Ɛna meka aba no nti me me gyaa me ba no wɔ nkrakan maka kyerɛ no sɛ sɛ woanyem titi anyinsɛn wo na sɛ o me yɛ mekɔ kae na sɛ wadwane deɛ a. Odwane kɔɔ he mama? Ɛno deɛ mehu yɛnhu no. Okay. Yɛnhu no. Kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛhu titi no a moahwɛ saa nyinsɛn no. Na wɔbɛyi wo afiri adwuma no mu di a, pɛ saa kwan no so. Ɛna me deɛ meyɛɛ dɛ mekɔɔ mɛ ayi Accra na meyɛ kyɛwba adwuma. Nti ɛwɔ mu ara na me ba yi frɛɛ me. M'adamfo baako na ɛfrɛɛ me ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ eh ma Bertha nyinsɛn no ɛni hɔ na Bertha sɛ nyinsɛn no asɛe. Wo na wobɛfa akora no kɔyii nyinsɛn no maa no anaasɛ ɛnyɛ wo na wokɔyii nyinsɛn no? Ɛnyɛ me na meyi maa no. Wogye di? Ɛnyɛ me na meyi maa no. Mama wogye di? Ɛnyɛ me na meyi maa no ante. Nti ɛbaa saa no, ɛna me deɛ akwadaa no san kɔtoa adwuma no so bio. Adwuma no wanwie ɛna me ba yi ɔsan ne obi kɔyɛɛ dɛn kɔnyinsɛneeɛ ɛna me seesei deɛ mabrɛ ɛna megyae ne life maa no. Nti ɔhwɛeɛ ɔne barima no kɔwoeɛ a barima no ɔno nso wanhwɛ no. Doctor ka ne biribiara no ɔgye faa. Deɛ ɛtɔ so mienu sɛ ɔyɛ agbeni ɔno nso baa n'akwan mu saa. Nti na me kɔ Nkran dwa. Nti ɔyɛ bɛɛma a wɔne no atwe mpena pɛn ɛne no agyae ama waba waba abɛ sɛ ɔsɛ okura nkwadaa mienu nti ɔne no twe mpena gyae ansa na ɔbɛwo nkwadaa no mienu no na ɛdɛn na ɔsan kɔtɔɔ trap wɔ mu. Nti me me wɔ Brong Ahafo. Nti da koro ɛna biribi sei na mebaa yɛ kurom ɛna me ba no sɛ ma mebɛfa me me sister ba baako akɔ nti yɛduru asɔredan bi ho na medeɛ metwa mu na me ba yi gyina hɔ ɔbaa fie a ɔse ma wonim nipa koro a ɔflɛɛ me no na mese daabi ɔse titi ni o titi bɛn me deɛ menim no ɛna ɔse wei na ɔhyɛɛ me nyinsɛn na ɔdwane kɔhyɛ ɔbo ase no na ɔse saa Ɔse dɛn? Oh wanka hwee na mede agya. Mebɛyɛ deɛ mebɛfa me sister ba na mesan bɛsen kɔɔ Brong-Ahafo. Nti biribi sei me biribi si wɔ yɛ kurom a mesan ba yɛ kurom. Nti mebaeɛ a mebɛyi sɛ ma na anka meyɛ wo surprise. Meyɛ wo dɛn? Na ɔsɛ ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛyɛ me surprise o sɛ dɛn o. Ɛna mese deɛ surprise? Ɔse Titi sɛ ɔbɛwale me. Na mese ah Titi bɛwale wo sɛ dɛn? Ná me ne me kunu, me kunu asi fie wɔ Somanya nti mebɛyi akɔtra fie no mu akɔdwa ama o, wanya ne sika kakra a me koraa me ho kyere me a ɔtumi boa me. Ah. Nti Titi baa n'akwan mu no ɔkaa saa na mese ei Bertha nti wonsuro adeɛ? Deɛ Titi yɛ wo bebrebe yi anyɛ wo ya? Ɔse ma makɔwo mmienu. Sɛ aberanteɛ yi ɔkɔ ara na ɔba na ɔsɛ ɔbɛware me ebia na wasesa. Eti mama pene so. Yɛn nso wobɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ a, wobɛkɔ abusua no mu. Ntotoeɛ a ɛwɔ abusua no mu nyinaa anaa fom a wafom wɔn nyinaa, gye sɛ wokɔsiesie saa nneɛma no nyinaa wie ansa na awareɛ no adu so. Mama me ba, abusuafoɔ, deɛ nti pɔtee a ɛma yɛ maame yi yɛagye berɛ a yɛretie asɛm no ne sɛ, asɛm no, Sɛ ɛba ne anaadaa ani anhunu baabi a ne nhini hyɛ a, yɛntumi nka mma pɛpɛyɔ mma. Ɛna nnora da koraa no nso barima no ayɛ fɛ, ɔbɔɔ maame yi din de kaa asɛm. Enti nnɛ yi, yɛanya maame yi deɛ, ɛsɛ sɛ yɛ, because asɛm no ahomete, ɛna ɛɛ me, menhunu ne ti nhunu ne nan sɛ, na mennim mpo sɛ saa nyinsɛn a ɔka ho asɛm no, wahyɛ ne nyinsɛn no kɔ Ɛna wɔn afa n'akyi akɔwo ne mma mmienu te ne baabi rebɔ ne bra o, ɛna wasan aba biom sɛ mɛware wo. Na baabi a ɛwɔ kakra ne sɛ maame yi nso tumi nya akokoduro kɔpɛ abusua de kɔma Titi. Nkɔmmɔ wei ɛntaa nsi nanso yɛntie na fa bi yɛ w'afutusɛm. Mama toa so. Nti ɔkaa saa no, ada no a abusuafoɔ no baeɛ sɛ Ɛna me nti akyire ɛɛ ne kasa ne ne nyɛ mu na musa mba nti sɛ nti titi no ɔnwalee ɛna ɔse ma tam ɔne ne tena fɛs no ɔne ɔba bi awo ɛna akwa bɛma ɔba no gya akwala no too ne so nti ne ba no ɛna titi saa akwala no ɛwɔ ne store no ano nti ɔsan ne ɔba bi awo ɔso ɔba no ɔtwe mpena wɔ n'akyi nti wagya ɔba no ansa na ɔbɛhunu no ɛna mesi yoo me deɛ nti na ne nua bɛma no sɛ ma ka kyerɛ me ne sister sɛ ɔnyɛ aboterɛ na baabi a ɔrekɔ no m'ani annye ho. Okay. Me na me so mekɔ kan ma mebɛyi sɛ da ma deɛ mefa mu no mekɔfa mpena wei sɛ makɔfa ne kunu na ɛho dede na matu abɛtena Somanya. Somanya nso deɛ mesuro nti sɛ abɛho a yɛaba sɛ ɔsan bɛwale me a me deɛ megye di sɛ ebia deɛ ɔyɛɛyɛ no ɔbɛgyae nti ma me ne ne ntena. Saa ta no matɔ mebɛyɛ atɔ nneɛma ɔde ɔkɔ nkran dwa mekɔ me fie hɔ so manya watɔ anwa watɔ ɛɛ eh, tin tomatoes ne nyinaa si hɔ. Ɛsɛ ɔpa awareɛ no. Ma ɛ ɛ nti eduru baabi no na mesi bɛta ti deɛ woyɛ ɛbɛboa wo ɛnna kɔ fie hɔ no kɔsɔ bɛrima no hwɛ ansa na wayɛ dɛn wayɛ dɛn na ɔsi ma ɔyɛ ne bi nti ɔka sɛ memmɛtena ne store no ano no maka kyerɛ no sɛ sɛ wanyɛ me ho adeɛ a Memmɛyɛ dɛn? Memma ne fie Enti hɔ. na sɛ Bertha adi kan akɔtena ne store bi ano ahwɛ ɔno tɛtɛ ne ba a ɔbaa bi Ɛna abɛ. ɔresua adwuma no a, ɔresua adwuma no wɔ Nkrakan no, Yeah. saa boy no, ne yere, ne ba no a, ne first born, ɔde ne maame ba yi tetee no wɔ store no a ɔresua adwuma no. Ɔkɔ adwuma mu a, na ɔde akwadaa no kɔ. Ei! Ɔbaa yɛ Asantewa. Ɔko gyaman. Ɔdodoɔ biribie. Maame, mo ɔpea o, why? Asɛm yi, ɛduru hɔ no, na mese yoo, sɛ moatotɔ mo ho na moawie deɛ a, me deɛ menni asɛm bi ɛde ɛka. Ɛna paa saa da, Nyame se yɛnka nokorɛ. Tam a me ba yi bɛtɔ GT ntoma, me ne no na ɛkɔ Accra. Mokɔtɔɔ GTP nyinaa? Ɛyi, kente yi bi, mmarima kente yi a wɔfira yi bi, kɛseɛ pufuu no. Ah. Mm. Ɛna me ba yi tɔɔ ne ho nneɛma. Ɛɛ, ɛnneɛ ɔnneɛma deɛ ɔtɔɔ bi. Ao. Na mese me ba, wo dwatire na woyɛ no saa? Ɔse ma. Mewia dwetire yi na sɛ menya baabi tena na bɛrima no twe bɛn me a, me m'ani adi. Mɛsan anya dwetire. Na ɔso ɔwie a, ɔde container no bɛma me. Mɛyɛ store no mu adwuma na masan akɔ dwa. Mɛsɔre seesei a, sɛ me na mewɔ obi nsam kakra hei kakra hei no. Nti sika no, bɛrima no anka sɛ ɔbɛtua? Ma, sika no, Wammɔ so, deɛ me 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 kyɛfa no a ɔbɛma me no koraa mpo no, sika no yɛbɔ bosea, ɛduru baabi no yɛyɛ korɔbɔfoɔ yɛn ho adeɛ yɛ ɛden, ɛnneɛ mentrɛ me mentwa ntorɔ, Okay. ɛka wom, ɛfiri sɛ dɔm ba ɛreba abɛhwɛ wo, nti ɛka deɛ yɛbɔ bi, me sisters no mu nyinaa ɛka no bi fa wo ho, Na sɛ ɛnyɛ 25,000 nko a o. Ɛma me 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 kɔgyee bosea last year. Me maame abelewa koraa ɔte fie me me gye 2000 wɔ ne hɔ. Hey, ayi ayefo ba ayefo ayefo ɔde ne ka ahyɛ me. Ɛma last year me me maame kaa sɛ Ntumi nkɔ akonnwa no mu. Ohia sika no ɛna me frɛ Titi na me ka kyerɛ no sɛ Titi ɛɛ sika no me maame so ohia bio na me me nua baako ɛɛkɔ SS yɛbɛyɛ ne dɛn? Aw ma ampaleampa owie adwuma ɔmo yɛ ayeforo wie. Titi, pɛ adwuma yɛ ma Nyame bɛyɛ, mɛyɛ adwuma. Titi, pɛ adwuma yɛ, Nyame bɛ, na Titi ɛka no a yɛbɛtena ase na yɛbu yɛ no deɛ aka no, yɛyɛ ne dɛn? Ma, nti already no Titi bɛka kyerɛ me sɛ saa abusuafoɔ sika yi a ansa na mekɔ akɔka kyerɛ me, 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 me ba bɛrima yi, Titi ka kyerɛ me sɛ ne nua ɛbɛbɔ ne hɔ busua, aka 2 weeks na wɔbɛyɛ ayeforɔ no, abusuafoɔ no sika no a ɔde ato hɔ no, Ne nua bɛɛma sɛ sɛ ne ne ba bi yare o sɛ dɛn o ɛna ɔbaeɛ na ɔtam sika no maa no ɛna me sɛ adɛn obi a wokɔyɛ ayeforɔ no wotam sika no sɛ sɛ yɛyɛ ne dɛn ɔse maa woammoa me a m'anim bɛgu ase me so menni bi ɛna mede kwan bi faa so kɔɔ me ba bɛɛma no hɔ. Wokɔɔ ɛdeɛn asɛm na aka kyerɛ wo ba bɛɛma ɛhɔ na mepɛ atie no. Meka kyerɛɛ me ba bɛɛma no sɛ na me na mekɔ yɛ gye nti mesrɛ no a Me sika ho aku nti wɔma me wɔma me bosea 15 million na me fa nsɔ me sika so. Baatan baatan wɔdwene ne ba ayeforɔ ho o. Ɔhwɛɛ me ma ɔhwɛɛ me din na ɔse ma me deɛ me sika na mede ma wo ne deɛ metan ma wo a mɛgye o ɛna me se menka sɛ fa kyɛ me me se fa bɔ me bosea bala na mba yi tam bank note na ɔkɔɛ na ɔkɔyi sika no maa me ah ɛna mede bɛmaa me ba yi na ɔde kɔmaa no. Mama, ɛsɛ sɛ yɛkasa no, mepɛ sɛ mihu sɛ, bere a penkyɛpenkyɛ yi bae, woyɛ baatan, ɛyɛ dɛn a wɔda abusua mu? Anammɔn bɛn na moatu? Ɔde ne nya ɔne ne nyinsɛn ne ba bi a ɔkuta no, wɔyɛ ayeforo akyire pɛ, kakraa bi pɛ, ɛna mm, me a metumi hu a, nneɛma nkɔ yie, bɛrima no nyɛ adwuma, bɛrima no nyɛ adwuma nti ama akɔhomabɔ no ne nyinaa bɛda me ba yi so, ɛna Na sɛ ɛno deɛ na ɛyɛ adeɛ a ɛda hɔ dada. nyinsɛn yi kɔbaeɛ. Na me ba yi frɛɛ me na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ma, Titi sɛ menkɔyi nyinsɛn no. Ɛna mese, Ha, ɛbobɔ ba. Ɛbobɔ ba. Nyinsɛn wei deɛ, menyɛ dɛn? Menyi. Nti ɛnam saa asɛm no so no, ɔnyinsɛneeɛ. Titi ama ne hospital Titi no sika. wada ankafo pɛn anaa? Ose. Wada ankafo pɛn? Sɛ. Yɛka ankafo a, baabi a obi a n'adwene mu ka no wɔ, wa, mo, mo, wɔ history bi saa, sɛ bi a, wakɔda baabi, wada prison pɛn? Dabi, mente. Ɔyɛ obi a n'adwene yɛ adwuma 247. Ɔno deɛ me deɛ mehwɛ na ɔyɛ okay na ɛboa ɛne nyasakorɔno bi na waboa esisie bi na wabɛsie kyɛ sɛ waba abusua no mu first yanka ne hwee. Makɔ makɔ bɛrima no abusua no nkyɛn. Aha medi ka kɔ deɛ ɔbɛtena akonnwa mu ma ɔgye ayeforɔ no mekɔ hɔ de amaneɛ nyinaa kɔ bɔɔ no ɛna maame papa yi ka kyerɛ me sɛ yoo wabɛbɔ me amaneɛ mɛfrɛ me ba no na me nso mɛtie n'anum asɛm mefrɛ papa no a ɔse kyena ɛnɛ Kyena, ɛnnɛ, Saa papa no a. abusuafoɔ no, wɔn ba ayeforɔ no ase bi. Ɔno a na ɛbɛtena akonnwa mu. Agye awareɛ no. Agye awareɛ no. Stylish twa papa no to ma me na memmisa no asɛm na. Aha, me ba, mpakyɛ o, ɛnu, ɛn, saa, saa da no, ayeforɔ no yɛ mmienu. Nti deɛ ɔbɛtenaa me ba yi deɛ mu no, ɔyɛ abusua kɛkɛ, na ne papa nkasakasa na, na akyire yi yɛde asɛm no kɔdaa no no. Okay. Akyire yɛde asɛm no kɔeɛ no, wɔbɛkyerɛɛ sɛ wei na ɔtumi ka tete asɛm no. Yɛde asɛm no kɔkae ɛne yɛ kuro wɔn kuro mu hɔ ɔhemaa. Megyina mu bi ɛna wɔn de asɛm no ɔse Titi ɛde asɛm mokɔ wɔle ɔba yi sɛbi nnoɔma a yɛkɔdii wɔ hɔ woantumi antua ka ɔba yi ɔnyinsɛn yɛ woanhwɛ no me da da. Meba meba ma menkɔ ahoma no so na eh, hello papa. Yes. Mepakyɛw mema wo aha o. Yɛ na. Wɔda wo ma wo. Ɛɛ Agya Ɔhene Tutu na me ne no rekasa yi. Aane. Yoo. Mepakyɛw wonim Tɛtɛ Michael na wo deɛ no no? Ɛɛ Tɛtɛ Michael yɛ me sista ba, nti ɛyɛ me ba. Nkɔmmɔ bi a abɛda yɛn anim kyerɛ sɛ ababaawa bi a wɔde ogye Bertha, wɔse wɔne no hyiae, wɔnom ayeforɔ a wɔnom bɛyɛ ɛho ka ne adeɛ nyinaa no, wɔsese no ɔyi bi firi mu te bi firi mu a 25,000 akɔdi ne hɔ. Ɛba aba wɔnom ntɛm, ɛba no koraa na nka Tɛtɛ pɛ sɛ ɔkɔyi akwadaa no to gu, wanyɛ. Seesei kwan a wɔde no fa soɔ no, wɔabɛbɔ no dua sɛ wɔntu mfiri ne fie, wakɔgye aduro wɔ bosom hɔ de abɛgu ne dan kwan ma kyerɛ sɛ ayɛ pii soo. Mo na moyɛ mpanyimfoɔ a mowɔ akyire. Wadaroma, deɛ ɛdi kan, ayeforɔ no ase wokɔɔ bi? Mpakyɛw, aane. O, na deɛ ɛrekɔ so yi, mpakyɛw, abusua no ama w'aso ate? Ɛɛ, yɛfraa asɛm no traa asɛm no so. Ɛna yɛkaa asɛm no na yɛbuu yɛn ba no fɔ. Ɛna yɛka kyerɛɛ no sɛ ɔtua sika no maa ɔbaa no. Saa time no, sɛn na mokaa sɛ wɔntua ma ɔbaa yi? Ɛɛ, sika no a ɔde bɛma no deɛ, me me ne no bi. But asɛm na ɔkaa sɛ ne sika kɔda bɛrima no hɔ yɛ ɛɛ 25 ɛyi ɛɛ 250 million. Aha, nti ɛɛ ɔbaa no maame no se wakɔgye sika bi wɔ obi hɔ, nti saa sika no deɛ ehia no a ɔde bɛtua saa sika no, nti saa sika no deɛ ɔbɔ mmɔden ara na ɔmpɛ saa sika no ma no, na akyire na deɛ ɛka no na ɔmpɛ ma no. Aha, sɛdeɛ asɛm no. Bɛn na motenaa ase sii nkonnwa kaa saa asɛm yi? Oh, bɛyɛ 6 weeks ni, anaa wa eh. Ka kɔ 2 months, ɛnyɛ saa? Pakyɛw ane. Na woanya no nteɛ sɛ Tɛtɛ Michael wɔde sika no kɔ, titiriw yɛ bosea a na eh, Bertha maame se ehia no no, watua? Dabi, dabi, obi amma sɛ watua. Na anammɔn bɛn na woretu afa ho? Efisɛ yɛreka a yɛreka yi, sɛ akwadaa kɔfa asɛm ba a, ɛba bɛka abusua. Baabi a asɛm no keka kɔ ne baabi a ne din trɛ kɔ no, yɛmmɔ ɔno nko ara ne din, yɛbɛbɔ mo nso abusua yi din. Enti. Deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ, sɛsɛi no, nipa no ɔne me nka because anokora no a meka no, ɔse me makɔ makɔ sɔpɔte ne yere no. Ahaa. Enti masoma obi Ɛna aka kyerɛ. watoa yɛ. Mema akɔ aba na mensan sɛ awiei ɛdɛn na ɛde no baa yɛ. Eh maame, na wo te sɛn? Nyame adom o. Biribiara yɛ bɔkɔɔ? Nti deɛ ɛwɔ hɔ no. Ok, agya w'adaworo mu eh, yɛmpɛ sɛ yɛ yɛbɛkɔ no pii ayɛ no dendeenden. Aha ne Somenya nyɛ kwan bia ɛna wontumi nnya, wo se ne spot no din de sɛn? Okpoku Nane. Okpoku Nane ne hɔ, apɛtɛ no a wabue no amɔtoa mu no, wontumi nnya ne hɔ nnwane nkɔpɛ baabi antena. Ɛna ɛnnam sika wei sei so mma n'abrabɔ anaa abusua no nso anim ngu ase. W'adaworoma, mede nidie kakra rema wo, na nka mama wo akwanya kakra, yɛmma wo nna kakra, na nka pɛ mpanyimfoɔ na momfrɛ Tɛtɛ Michael ne no nkasa, na wɔnyɛ asɛm papa bi nwesa nkyerɛ yɛn, na afei yɛnhunu deɛ yɛyɛ. Meda ase. Ok, enti mede bɛpem ha na mama nawɔtwe bi abɛtɔ so na masan aba wo nkyɛn abɛgye mmuaeɛ. Mpakyɛw bebree. Na mepakyɛw o, moafrɛ ɔno ankasa? Ɔno a yɛfrɛɛ no ne no kasaeɛ, wɔgyee penee sɛ ɔbɛba. Anwummerɛ, yɛama mmarimaa yi bi gyina mobile money ho a wɔreyɛ ama no. Ɛnnɛ yi a yɛrekasa yi, yɛafrɛ no firi anɔpa kɔsi anwummerɛ. Ɛfiri nnora anwummerɛ no ara de bɛsi awia, yɛafrɛ no afrɛ no afrɛ no wɔmfa. Yɛmpɛ sɛ yɛde no picture bɛto so anaa yɛbɛsɛe yɛ diesel atu car sɛ yɛba hɔ abɛfa no. Ɛno deɛ yɛfa no a, ɛbɛyɛ biribi basaa. Yoo meda ase. Wei deɛ mɛsoma afrɛ no. Ka me se meyi me sa wɔ ne ho because ɔka ɔka asɛm tia me sɛ me makɔ sɔpɔte me ba ne no na me fi n'akyi akɔ sɔpɔte ne ye. Na me nokora wɔ hɔ a ɛsɛ meka. Aha because mete akonnwa so. Aha deɛ nokorɛ deɛ ɛsɛ sɛ wɔ hɔ a. Aha eti wo deɛ woka sɛ yi mɛsoma afrɛ no. Mefrɛ no a deɛ ɛbɛsi biara no mɛfrɛ ma mo nsa. Tɔ mate w'adaworoma, menim sɛ wagye penee, wo ne wo hemaa no nyinaa, mo deɛ momfrɛ no na deɛ ɛbɛsie no mpakyɛw momma yaso nte, wai? Ok, medase paa. Eh, maame, me, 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 mɛma abadwafoɔ aka, aka biribi kakra akyerɛ mu. Na ɛnora Bertha. Deɛ ɛsɛ yɛyɛ no yɛyɛ no kakra but yɛ still adwuma wɔ ne ho. Ɛnɛ yi mmom na asɛm no ani awae ama yɛahunu nokorɛ wɔ mu sɛ ɔyɛ barima a wo yɛde wo kɔsua adwuma na ɔne wo bɛtwe mpena hyɛ wo nyinsɛn dwane gyaa wo na ebia na nka wo lifetime nyinaa nka wonyɛ abortion nanso ne nti wokɔyɛ abortion ma wakɔ, ɔno de ne ba a ɔne obi awo no koraa ma ɔma wo na watete akwadaa no, na saa barima wei akɔ ne na mu amfa ama no a, wɔde adwene bɛbiitiw ma wo kakra ekura wo no, wɔsan de sika no akɔ akɔma no. Ɛkwan a mmaa fa so a ɛbrɛ pɛ sika, da biara meka o, gye wɔ hɔ a wɔmpɛ brɛ anaa wɔmpɛ sɛ ɔde, ɛkwan a mmaa fa so, wɔsɔ wei mu, na wɔasɔ wei mu, na wɔawura ha, na wɔawura ha, enti Ɛnyɛ mfomsoɔ sɛ wobɛboa bɛrima deɛ nanso yɛwɔ mmoa no bi wɔ hɔ a na ɛkɔ danger, ɛkɔ bɔne to the extent sɛ ayeforɔ ho expenses nyina da. Me sika wa koraa me fili ma wɔn. Ah! Ɛna me gye sika no tua. Evangelist brɛ mu ɛna mic. Ɛgya. Ɔhema nyansafoɔ. Papa. Ɔhemaa ne ho ɔfɛ na ɔte akonnwa kɛseɛ so. Piaw. Awurade nto nkwa mu. Naima. Agya. Deɛ ɛteɛ nie, yɛ maame, maame mpakyɛ ɛfrɛ wo sɛn? Ɛfrɛ me Grace Nyako. Grace Nyako, ɔbaa pa Grace Nyako. Mpakyɛ nsu bebree nyɛ saa tɛtɛ ho bɛkyerɛ no. To the extent sɛ ɔbaa na tɛtɛ awale ne su na ne maame susu no, tɛtɛ ho bɛkyerɛ no. Na sɛ ɛyɛ mmusuo na wakɔbɔ yi o. Tɛtɛ ho bɛkyere no Na bebree. ɛyɛ ɛyɛɛ mpo na ɔda so ne no te asomdwoeɛ mu te awareɛ no ase That's mpo a, all. ɛnka ɛyɛ o. Wo san di n'ani. Ɛne awudisɛm no. Ɔbaa ne suo sɔ fam a, asɛm kɛseɛ. Nti maame mesrɛ wo, na deɛ ɛteɛ nie, Naima. Tɛtɛ picture no deɛ, yɛ ɛ ɛnɛ mom yɛmfa tɛtɛ nto so. Momma mo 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 make proto because ɛyɛ saa deɛ a na ayɛ sɛ obiara bɛdi sɛ hu biara ɔnenam mo tɛtɛ no seat bi ho a ɛhyɛ no no mompagya picture no nto so mma yɛn. Tɛtɛ no adeɛ baako no sɛ maame ma me breki adeɛ bi wɔ ha na yɛnte aseɛ yie mepa mo kyɛw deɛ asi deɛ ɛnyɛ asi na deɛ wɔretie yɛn ɔnhwɛ adeɛ bi sɛ ɔbaa wobɛboa bɛrima ma no ayɛ ɔho adeɛ a wobɛtumi aboa no style biara bi ba wo ti adeɛ deɛ sika a yɛde bɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ deɛ ɛsɛ ɛfiri bɛrima no hɔ. Sunsum mu no asɛm nti. Ɛba saa na w'ade no adi mu. Ɛba saa na anya baabi ayɛ dɛn? Agyina. To the extent sɛ ɔbaa w'ankasa wode sika hyɛ bɛrima nsam sɛ fa tua me ti adeɛ deɛ, na awadeɛ no nyinasoɔ no, mmarima wɔ adeɛ bi wɔ yɛn mu. Ɔbaa wɔ mu sɛ ɔyɛɛ bi. Sɛ wo ne bɛrima hyia na Woka ɔhaw nyinaa, me deɛ menni bi o, me fie koraa mpo deɛ, ana yɛ deɛ ɛyɛ mmɔbɔ o, ana m'ani da soɔ, ana wei ayɛ me sei nti me deɛ mese nka bɛrima deɛ, mese abrabɔ mu koraa mpo deɛ, woma no hu sɛdeɛ wosi teɛ a, woda ne nsam te sɛ ayowa. Ɛno na ɔbaa wei, tɛtɛ no, ɔkaa ne nsɛm bebree kyerɛɛ tɛtɛ no, ana ɔnyaa adwene. Na deɛ ɛwɔ mu nie, ɛberɛ a tɛtɛ ne wo akɔ anamo a ɛdi kan, Wanyem, wama wayi wayi nyinsɛn no ato agu. Ah, maame. Yɛbɛsiw so anka yɛhyɛ wo ma o. Tɛtɛ ne wanyem first. Wayɛ ama wayi nyinsɛn no agu. Wanya ɔbaa bi kɔ. Wasan kɔ a wasan ne mmarima mmienu bi akɔwo. Wasan kɔ abɛhyia wo sɛ mebɛwale no afei wale ɛna mbɛwale waa san kɔfa sika bɛwale me. Maame. Ɔgye ne diiɛ. Maame. Na mpo no sɛ abayewa wei kura mpo no sɛ awadeɛ afoforo no. Ana watu saa anammɔn no a? Maame, maame, ɛsɛ nka wode wo nan si fam. Sɛ deɛ aberanteɛ no yɛ wo kane no ne deɛ ɛrekɔ so seesei deɛ, maame, nka ɛsɛ wode wo nan si fam. Ka sɛ, ɛda ano asɛm no nti na yɛgyina so hwɛ nnɛ deɛ ɛde yɛ dɛ ɛka. Nti kyerɛ sɛ wo so san taa wo ba no akyi, ɛho bosea bɔ. Sɛbe wo ba yɛ ɔte wei, ne ho mmɔɔ ne ho so. Menim obi a wawo mmaako mmaako five, ɛnnɛ afei na wanya aware pa. Nti dɛ sɛn sɛ maame bata mpa mu a ɔhu sɛ yɛ mmarima no n'ahema adeɛ a ɛnyɛ no no o. Me me nua baa baako saa adeɛ a ɛnyɛ no no yɛ anaa yɛda abusua no mu na muhu yɛ mmarima na yɛ ani so ɔhye a biribi rekɔ so a mompɛ sɛ mobɛka akyerɛ yɛn. Woka kyerɛ wo ba barima bi a nka sɛbe. Ka ama saa me me ba me ba wokaa biribi sɛ wo nua barima no wɔne wo nka sesei merema wo akwanya bi na sɛ ɔbɛka biribi akyerɛ no a Ka no mo kasa mu kyerɛ no. Ese no ɔgye Francis ega mo nkpa mo pɛ ɛhɛn ke tɔn no ne ye mo la kpa. No pa me sika na ke twi eni mo no e ke mi asu e ko nyi mo la mo gbe mi mi enu ton no ke ke mi enyi mi nyi mo pa cho me hwe. Wawie? Deɛ wokaeɛ no nyinaa fa bra twi na mente. Ebia na wodi m'atɛm, mɛyɛ dɛ mahu. Me pa kyɛw me se me nua bɛma Ogye Francis me pa no kyɛw me me de nneɛma bi tetɛɛ no ɛna anka me tie n'asɛm nso a anka ɛmma sɛdeɛ aba yi me me yɛ aso m'aso ɔden ɛna me de kɔɛ enti wɔmfa me so bɔne nkyɛ me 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 ho abufuo na ɔde ahyɛ ne mu ɔnyi mfiri ne mu. Okay alright eh mama sɛdeɛ papa no aka no ho obiara da abusua mu yɛbɛtumi adre tɛtɛ Michael in so many ways but we choose not to go that angle yɛmfa mfa the right channel papa no sɛ yɛma no naawɔtwe enti wodeɛ yɛhome so na yɛntwɛn naawɔtwe no but I can tell you sɛ 250 25,000 it can't break you wo nsɛe yɛ saa wo ba no okura wo no wonya pia mu ara pɛ school bi fa ne kɔ na tetena te si biem na mmom this time round no yɛ bra sese bɔ sɛ wo bɔ bra no fi sɛ nkwadaa kura wo eti wo deɛ neɛ den na ɛbɔ bra no na you make it wate aseɛ eti sususu ɛma wei no nyɛ adeɛ bi a ɛbɛha w'adwene bebree wate aseɛ ka wakoma ɛfa ɛto wo yam na mama yɛntwɛn wate sɛ wo ne me yɛ adwene yɛntwɛn na kɔsi sɛ wɔnom ɛbɛba no abusua wonim sɛ habitat ha yana ooo Habit Habitat Fair no ɛnɛ kyɛ sɛ woduru ɛyɛ Kumasi City Mall a ɛhɔ ayɛ butu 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 ɛhɔ abɔ mfrɛtɛɛ yɛ akyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa mesi mekɔɛ na ka ketewa bi kɔma ma adwuma mekɔhwɛɛ dɔɔ masafoɔ no na oh my god Ɛnyɛ easy ɛno nti mesrɛ wo wote me nka yi a fo car kɔ Kumasi City Mall na kɔkɔhwɛ deɛ ɛrekɔ so wɔ hɔ nom. Sintex tank wɔnom agye wɔnom apata na sɛdeɛ wonim dada no yɛ yɛ tanks no yɛwɔ all sizes deɛ ɛbɛboa wo no ɛno na yɛde bɛma wo kama kama paa akyekyedeɛ ɛda yɛ deɛ no so na afei nso so ɛno mu nsuo mu deɛ ɛgyina ara na ɛgyina ɛyɛ kama yɛato apete Ghana ha baabiara yɛ akyerɛ sɛ wofa baabi a wobɛnya bi wɔ hɔ nom na watɔ. Yɛwɔ online shop ɛno nso woba abɛɛfo ntentan fidie yi so ɛno nso wobɛhu yɛn ɛyɛ syntexgh dot com. Ma me fa yɛn number no mma wo na ɛyɛ a wafrɛ yɛn 0244 335 168 0244 335 168 na bɔ mmɔden ara na ɛne yɛn ntwetwe nkɔmmɔ. Skins ɛna yɛde tu nsaa nsaa ase sɛdeɛ nsaa no ɛsi teɛ biara no deɛ wohia ɛyɛ skins ɛyɛ acne ɛyɛ pimples razor bumps mese Wo w'amɔtoa mu ha, sɛ obi wɔ hɔ, woyi n'amɔtoa mu ha ne nsa no aba wo nan ntam ha, baabi a ɛwɔ biara no, ɛno ara ne sɛ woamia kakraa bi, ɛyɛ lotion nti, na wode afefafefa hɔnom kamakama paa. Pharmacy shops nketewa ne akɛseɛ no nyinaa, yɛato apete, ɛno nti woduru baabi a wobɛnya bi na afei woatɔ. Yɛn nɔmba a yɛde di yɛn dwuma no yɛ 0241 820 270. Wobɛtumi nso afrɛ 0504 485 984. Na wo nso woagye wo deɛ. TapTapSend sɛ ɛyɛ give back reward promo. Kakra bi a wode fa TapTapSend app no so aba no, from the first through November 30th ɛna yɛrewie saa akradeɛ yi. Yɛrema wo sika boten a wode ba no, customers mako mako 200. Wode sika no fa so a, ne yɛama wo saa sika no a wode baeɛ no ara, 100% credit reward ɛwɔ wo app no so, ɛda so, ɛno ɛyɛ wo ara wo dea. Ɛnyɛ TapTapSend a, mepakyɛw, wonnya no ɛwɔ baabiara. Hyɛ no smart sɛ Tap tap send yɛ fast, easy and convenient, ɛyɛ kama kama paa, yɛ kyerɛ sɛ wobɛtumi na wode wo sika afa so, nti fa abusuafoɔ no na bɔ wɔn amaneɛ sɛ akradeɛ yi aka kakraa bi na atwam, obiara mfa ne ho nhyɛ mu. Pretty lady sanitary pad oo dende, Marco Surgicals, wɔse menka nkyerɛ wo sɛ wei ɛna ɔbaa biara de siesie ne ho a w'ahemfie hɔ ɛbɛkye ɛkyɛ ɛbɛkye saa na ekura hmm mese wotɔ bi a ɛyɛ hwɛhwɛ. Scent no koraa no a ɛwom no bɛkye wo. Ɛsɛ wo mother worth ɛbɛbɔ wo ho ban afiri infections nyinaa ho. Wei yɛ pretty lady san eh frɛ no sɛn sanitary pad no nie fakyɛ me mepɛ ntɛm ama akɔ ɛyɛ habitat fair no ase. Enti wei na ɛyɛ sanitary pad no. Wei ɛyɛ panty liner. Ɛhyɛ mu aduasa ne mmienu. Ɔbaa bi a wonya bi a woawie. Adult diaper a ɛyɛ Marcourt Surgicals de aba no nie. Wodu dwa so a mmaa no frɛ no ɔbaatampa. Ɛhyɛ mu mmaako mmaako du. Wogye baako sɛ yi a, gloves no mmaako mmaako nsia na ɛhyɛ mu. Yɛwɔ ne nketewa ne n'akɛseɛ. Yɛwɔ bed mat nso a wonya bi de sɛ mpa no so ansa wode diaper no abɔ maame anaa paapa anaa uncle o ma ne ho mfa no na kyerɛ dɛ biribiara ayɛ yie. Wei yɛ Marcourt Adult Pants. Wei nso yɛwɔ ne nketewa ne n'akɛseɛ wɔ dwa so. Mesrɛ wo a da wohwɛ me na wɔ Nkran fa w'ani kyerɛ mu wɔ Kanshi Drug Lane, Kumasi, wobɛba ɛyɛ Amakom traffic light. Yɛn number a yɛde di dwuma no yɛ 0553 291477, 0553 291477, na wo nso frɛ yɛn ne yɛn twetwe nkɔmmɔ. Pain killer a wonom nanso wode bɛtare ma wo yaw no atu de afiri wo wedeɛ mu ɛyɛ ahomka heat patch. Mese wo sciatic nerve no so woto ase hɔ tɔ bi sisi a na wode fa fam hɔ na hwɛ. Afei nso w'akyiri berɛ mu, wo spine, wo kotodwe, baabi a menstrual cramps tumi no, wotɔ a ɛyɛ a kyerɛ sɛ ahomka heat patch no gu soro hanom sei. Ɛno na ɛbɛboa wo paa na atu wo yaw no ase. Yɛpɛ sɛ wonya bi nti yɛde apete pharmacy shop biara a wowura mu biara bisa ahomka heat patch no ase na wobɛnya bi. Wopɛ dodoɔ atu akɔtɔn anaasɛ wopɛ sɛ wobɛyɛ distributor a, frɛ yɛn wɔ 0599 802 297. Wobɛtumi nso afrɛ 0248 509 003 anaa nso sɛ 0536 645 334. Ahomka heat patch anaa wɔse feel heat no. Ice water a yɛnom de anwunu ice oo ice na ɔma yɛn nwoo na kyerɛ sɛ ɛyɛ nsuo. Ice water ɛnie joy ee mepakyɛw ɛyɛ zap natural mineral water nsu pa yɛ a wobɛnom na ɛbɛkɔ yɔɔ moa stay hydrated. Wate aseɛ? Yɛ produce no under hygienic conditions nti efie biara nim. Wode wohwɛ mu sei a, wotumi hu w'anim, mehwɛ mu sei mahu m'anim ɛwom. Ayie ase, ayeforo ase, efie dɛ bɛyi, kɔgye bi na agya wo nso ayie no ase fire guy, fa ɛ ɛ hoahoa wo ho sɛ zap na wode serve o ɛwɔ ayie no ase. Ɛboɔ no nso deɛ, ɛnte sɛ yɛn anomfoɔ deɛ no, ɛfo paa. Woduru dɛm Mitch wɔ Adwo so a wobɛnya bi ɛwɔ ne hɔ. Saa nso na ANS wɔ Atonsu High School Junction wobɛnya bi, Evelyn's mother ɔwɔ Kronom, Evans Okeo na afei Aboabo. Wohwɛ yɛn asoɛeɛ no ne ti paa deɛ a wode w'ani bɛtwam wɔ Ahodwoda Aban yɛne Hilltop School no na ɛdi nhwɛanimu. Yɛn number no nie, frɛ yɛn seesei ara dodoɔ bi a wohia ma yɛaso nte. Ɛyɛ 0534 291 828, 0534 291 828. Ɛyɛ zap time. Ɛno nti pɛ nsu pa no bi na bobɔ. December yi w'ani bɛgye na wo ne wifey, wo ne bɛbɛ mo ani agye. Wate aseɛ na biribiara kɔ kama deɛ a, na ɛyɛ Bonva Stores, Orange December no, ɛhɔ na ɛyɛ sɛ mo nyinaa mo ba. Wo ba nnya no fie maka akyerɛ wo. Wogya no fie wobɛkɔ bɛba na obi asi w'akyi. Na saa na ɛhe ɛteɛ. Nti wo ba a na wode no aka wo ho na mo nyinaa moaba. Ɛnyɛ wo dea nso a, kɔhwɛ wo deɛ. Kɔhwɛ obi deɛ ba so a yɛde no bɛba ha aba abɛnanse. Enti 24th ɛyɛ December no ɛyɛ Wukuada no de kɔsi 28th no ɛyɛ Accra Kumasi Takoradi yɛde comfortable comfortable buses akyɛ no. Afei ɛyɛ luxurious accommodation. Beaches no deɛ sɛ yɛdeda deda hɔ ɛne woda anwea mu kakra na wɔbɛtɔ po no mu asorɔkye no ba aa na ade ti ahyɛ aseɛ wate aseɛ. Nya bɛsɛ wotumi kyele diasporafoɔ no a moba no. Ka kyerɛ sɛ mabɔ baabi a meyɛ sɛ na wo nti na metwaa tiki bae ɔde bɛn yi ma ɛbɛba akɔyɛ nsɛm bebree. Ɛno nti Bɔbɔ Stores se deɛ wonte aseɛ biara anaa nhwehwɛmu bi a wopɛ sɛ wonya de fa Orange December no ho no, frɛ nɔmba yi seesei ara, ɛyɛ 0531 09 0068. Wobɛtumi nso afrɛ yɛn nɔmba foforɔ no anaa wobɛ WhatsApp yɛn, ɛno yɛ 0531 08 5235 na wo ne yɛ akasa. Sɛ wopɛ sɛ wobɔ anan na woba yɛasoɛeɛ hɔ ankasa nso a, yɛwɔ Kumase, yɛwɔ ɛyɛ ɛɛ Ayigya, yɛbɛn Victory Baptist Asɔre no a ɛwɔ Tech Junction ha yi ara no, yɛ kwan no, kwan no a ɛwɔ so no, yɛato no din Echo Cent Road. Ɛyɛ Bonva Stores, Orange December. Flora Kids Diaper, abaatan no sɛ yɛkye nsuo yi a, wonya bi bɔ w'abɔfra no a, ne to ho yɛ wesee san bɔ ne to ho ban firi ɛyɛ nappy rashes no nyinaa ho. Ɛbɛma akɔdaa no wɔ da a mese dɔnhwere 12 dware no anwummere ses na fa bɔ no adeɛ nkyee ma no Moses a wonte n'ani da. Supermarket bi a ɔwɔ mu biara wobɛnya bi. Tissue no nso nie, gye bi si kaa mu, gye bi si office hɔ, gye bi si fie, kye nsuo na ɛntete. Wopɛ dodoɔ atu deɛ a na woabɔ mmɔden no afrɛ Delta Paper Mill wɔ 0243 033 033 na wo nso woagye wo deɛ kamakama paa na kyerɛ sɛ saa pɛpɛɛpɛ. Ɛna yɛkɔ no. Mepakyɛw ɛnnɛ. Me ti a meyɛɛ yei etire yi kyerɛ sɛ Sister Afia ɔwɔ yɛn Nyawoso Presbyterian Church, yɛn Nyawoso ɛyɛ ara ɛna ɔwɔ, ɔbɛdwidwiw style bi, wodeɛ woduru Presby asɔredan no mu a, mede number no bɛma wo ɛwɔ ɛyɛ ɛberɛ papa mu, wɔbɛdwidwiw, wɔbɛbɔ wo tire ama woatumi sɛ yes, woasɛ twɛ obi, woayɛ sɛ buroni ba a wosi sukuu dɛm no, kamakama paa na wonam mu. Saa nso na m'ataade yi, ɛyɛ Rita Sant Clothing, mese ɔbɛma wo colour no deɛ ɛbɛfata wo. Biribiara wɔbɛyɛ no fine na afei wɔde ama wo. Wohwɛ Rita Sant Clothing a ɔwɔ Pankorɔno Estate, Pankorɔno Estate, ne number no yɛ 0541 41 3804, 0541 41 3804. Ɛyɛ Rita Sant Clothing. Habitat Fair a Republic Bank wɔne ɛyɛ Love 99.5 FM wɔnom aka abakyere mu yɛ a wɔnom ɛreyɛ no Ɛnnɛ, yɛahyɛ aseɛ wɔ Kumasi City Mall. Na yɛaka akyerɛ wo sɛ wo dan no, yɛmma no nka wuram. W'adaeɛso ne sɛ wobɛnya mortgage, woatena mu, woabra ne yɛntam sika no fa mma wo. Ɛpono na wohia? Ɛ, ɛyɛ tank na wohia? Deɛ wohia biara yɛde bɛma wo. Na wonim sɛ yɛn yɛpɛ sɛ yɛ, yɛyɛ ma biribiara yɛ solid nti, yɛse ɛnnora yɛde solar foɔ no baeɛ, but yɛ, ɛnnɛ yɛwura ECG. Wate aseɛ? Yɛwura ECG hɔ a, inside hɔ na yɛwɔ sesiei. Na mpanyinfoɔ atena ase. Nti mema wɔnom akɔ aba na yɛne wɔnom ntwetwe nkɔmmɔ. Mummy, na ho te sɛn? Akyɛ Awurade adom me ho yɛ. Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Nyankopɔn adaworo. Okay. W'adaworo abɔ din akyerɛ me na wakyerɛ yɛ baabi a ɛfiri baeɛ a, anka m'ani bɛgye. Meda ase. Mpakyɛ yɛfrɛ me Nana Yaa Ofosuah. Meyɛ marketing officer for Ashanti West Region. Okay okay mpakyɛ odin no biem. Nana Yaa Ofosuwa. Nana Yaa Ofosuwa okay wada wo mma o mepɛ sɛ straight koraa no ansa na yɛbɛhyɛ nkɔmmɔ no ase no yɛnhwɛ yɛ bills no yɛwu. Ei! Yei deɛ o, ne ne ɛho nsɛnkaeɛ ne adeɛ nyinaa no, ɛnnɛ a yɛanya wo yi deɛ, ma yɛn nkyɛmu bi a ɛwɔ biara. Ɔkyɛ meda ase ɛne akwanya a wode ama me. Mɛfa saa akwanya yi so akyia me General Manager, Engineer George Amoah, ɛna me Regional Commercial Manager, Mister Asante, ɛna PR Officer, Bendy. Afei meba w'asɛm no so. Ɛhɛn, na wonim deɛ nti a ma ɛnnɛ yɛanya, ɛnyɛ sɛ obiara so deɛ ne yɛsi nipa bɛdi nkɔmmɔ o, daabi, ɛyɛ habitat fair no a yɛreyɛ no nti ɛna wɔnom wɔ ha. Sɛ wo dan no a woresie no, ebi a na wɔwɔ yare, wɔyɛ, ebi koraa na kyimatɔ bi wɔ hɔ koraa nti na ɛma bills no, obi wɔ hɔ nso a, kyerɛ sɛ ɔwɔ haw. Na woba habitat fair no ase a, yɛama woanya kwan ne ECG foɔ akasa, na afei wɔnom akɔ fixe problem no de ama wo. Ɛno nti na ECG foɔ wɔ ha, mpakyɛw hyɛ no nso ma me. Mama mpakyɛw yɛnkɔ. Mpakyɛw medase. Nea edi kan, w'asɛm bisa no, sɛ meyi ano a, nea mɛkyerɛ ne sɛ yɛda Love FM ase wɔ akwanya kɛseɛ a wɔde ama Electricity Company of Ghana, ne titiriw Ashanti Region. Ɛyɛ three regions no nyinaa, yɛwɔ West, East ɛna South, ɛne Nhyira, Nhyira FM nso so. Na sɛ yɛka sɛ yɛrekyerɛ kwan a bill no ɛfa so ba anaasɛ wowɔ haw wɔ mu a, adagyeɛ bɛbɔ yɛn. Ɛno nti na Madaroma mama yɛ saa akwanya yi, yɛn nso yɛabɛtena ase sɛ obiara a ɔbɛba yɛn stand no mu no, ɛhaw biara a ɔwɔ wɔ ne bills ho no, ɔmmra, yɛbɛkyerɛkyerɛ ne mu ama nteaseɛ ayɛ adwuma. Okay, okay. Eh, nti sɛdeɛ yɛka yi, nipa wowɔ saa haw no a, no ara ne sɛ wo fo ani kyerɛ mu. Apata no wɔn abɔ no kakraka yɛsɛ mo ho deɛ no koraa deɛ air condition wɔ aseɛ eti bra ɛyɛ Kumasi city mall sisi a na yɛne wo ni nkɔmɔ ɛ mama illegal connections a sese no obi wɔ hɔ a na ne ho pere no wɔbɛtwɛn no wanya the right ɛyi no wawie ne dan ne ho pere no abɔ nso wakofa baabi na watwe kanea no ɛno nso yɛnhwɛ hɔ kakra na fotuo bi wɔ hɔ a. Meda ase. Pakyɛw sɛ yɛ metie deɛ woka yi a ɛnnɛ Yɛaba yi, yɛne yɛn adwadifoɔ a yɛne wɔn di dwa. Yɛnim wɔn haw ne wɔn amanneɛ bebree. Enti sɛ mereka a, biribi te sɛ ɛkwan a wobɛfa so a wobɛnya service connection anaasɛ wobɛnya anyinam ahoɔden de akɔ wo fie. Obi wɔ hɔ a, ɔbɛ use solar. But yɛn deɛ anyinam ahoɔden deɛ wonim sɛ number one yɛn yɛayɛ no no. Ɛna billing issues yi a na woka ho asɛm yi, illegal connections no, obi wɔ hɔ a na obi anya ne meter na ɔno nso akɔtwe bi anaasɛ wakɔfa baabi bi a ne meter no ɔwɔ fan, ɔwɔ fridge, ɔwɔ AC na wayiyi bi afiri mu. Nea yɛfrɛ no illegal na kyerɛ sɛ ɔfa akyire nneɛma no a ɛtwe anyinam ahoɔden kɛseɛ no na wafa akyire wayiyi ɛno afiri meter no mu na ɔ enjoy no free. Nti woba a yɛbɛkyerɛkyerɛ wo ɛkwan papa sɛnea wobɛtumi a conserve energy a ɛmma wo mfa wo ho nkɔfɔrefɔre saa nneɛma no nyinaa mu. Ɛkwan bɛn na mɛfa so asɔ me kanea, me fridge, Sɛn na ɛsɛ sɛ mesɔ no? Mpo sɛnea ma position no wɔ me dan mu no mpo no, ɛyɛ saa anaa? Saa nneɛma no mpo fan ho tumi yɛ fi. Efi no ntumi mma no mmɔ mframa sɛnea ɛsɛ nti, ɛde ahoɔden na ɛretwe anyinam ahoɔden no. Enti sɛ yɛkyerɛkyerɛ wo ne nyinaa sɛ wo fan ho yɛ fi, pepa ho. Sɛ wokɔtɔ fridge na wode besi wo fie a, ɛmfa mmɛn dan no, heat no nso ma ɛno nso kɔ soro. Na woatwe abɛn no na mframa ɛnsɛ sɛ ɛtare dan ho. Enti weinom nyinaa keka bom baako mmienu mmiɛnsa na ebia wo kanea na light bill na ɛkɔ soro. Obi nso wɔ hɔ a ɔbɛsɔre ne kanea abɔnten deɛ Nyankopɔn ama yɛ hann fɛfɛɛfɛ nanso ɔndum ne light no na ɛsi so. Te sɛ ebia nnɛ a woyɛ program yi a meba a metie na ebia mewɔ different office na obi afrɛ me na merehwɛ TV no a anaasɛ ebia metie wo na makɔ abɔnten merekɔdi bɛyɛ one hour ebia na manya visitor. Ɛsɛ sɛ me put me off because at that time no ɛho nhia but ɔbɛgya asi so na ɔkɔ. Obi wɔ hɔ a sɛ biribi wɔ akuraase ɔkɔ afuom ne radio na ɛsi dan mu na wasɔ asi so na wagya hɔ na ɔkɔ. Ne nyinaa ma anyinam ahoɔden ka no ɛkɔ soro. Nti ɛkwan papa bi a wobɛfa so a ɛmma wonkɔyɛ illegal because wokɔyɛ illegal connection no nso a yɛbɛkye wo sɛdeɛ wokaeɛ no yɛkye wo nso a yɛde wo bɛfa mmara kwan so. Ante obi yɛ illegal saa na mo kyena mo yɛ no dɛn? Wo dɛ ka ne mo nkurɔfoɔ hu kakra mehwɛ adeɛ. Mepakyɛw yɛbɛbɔ wo ka. Yɛbɔ wo ka? Pakyɛw. Okay, ka a wontumi ntua. Ka a wontumi, wobɛtumi atua ɛfiri sɛ woayɛ illegal no deɛ na kyerɛ sɛ woayɛ, nea ɔdi awu deɛ ɔnsuro mogya. Okay. Ae, nti ɛnneɛ na kyerɛ sɛ tua ara na wobɛtua. Okay, yɛnhwɛ biribi te sɛ ɛɛm. Sesei no, amanfoɔ binom abɔ awura mu sɛ sesei moama abɛɛfo nneɛma yi te sɛ light koraa obi tumi tɔ no wɔ ne phone so de momo tɔ ne adeɛ. Momo fraud nsɛm no ebi wɔ mo akakye? Pakyɛ ɛyɛ nokorɛ ebi wɔ hɔ. Pakyɛ ae. Bue so kakra yi na fa mu afutuo kakra. Yɛanya wo yi deɛ wode tete ho yɛnam kwan so a yɛba. Ma yɛne kan mmisa sɛ number bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi afrɛ a na bobɔ number no so. Number biara nni hɔ na sɛ wopɛ sɛ yɛhyia wɔ Kumasi City Mall so a na ɛsɛ yɛduru hɔ ntɛm. Pakyɛ mɛsrɛ sɛ obiara nhyɛ yɛn Kumasi City Mall na yɛnni nkitaho. Yɛhu anim ne anim a, ɛyɛ a na ɛma nkitaho no yɛ dɛ, ɛma no yɛ yie nso, ɛma ɛdi mu, ɛma w'asɛm no yɛtumi bua no yie ma wo. Ok, enti na mebisa momo no deɛ no, wie hɔ na afei memmra te sɛ obi asi ne dan awie, obi wɔ hɔ a wayɛ awie, ɔreba no ɔhu no sɛ ECG deɛ montumi mmoa me ɔkwan biara so. Nanso ebi wɔ ɔhaw te sɛ kanea a ɔreka yi, ne mita no twe ne adeɛ, advice a wode rema yi nyinaa, saa afoɔ no nyinaa ba a, mobɛtumi akɔ wɔn mo mmoa? Pakyɛw yɛbɛtumi akɔ wɔn nyinaa mmoa. Okay. Yɛbɛ because yɛwɔ districts. Okay. Ɛna yɛyɛ adwuma. Ɛna yɛwɔ CREs nso a yɛatete wɔn, wɔn nso wɔwɔ hɔ a wɔn nso wode w'asɛm biara ba a, wɔbɛtumi ahwɛ ama wo. Nti wo a wobɛba biara, sɛ wofiri Asokwa na wobaeɛ a, wowɔ baabi a wobɛkɔ, wowɔ Abuakwa a, wowɔ baabi a wobɛkɔ, wowɔ Adum a, wowɔ baabi a wobɛkɔ. Nti ne saa no, ɛma yɛn adwuma no yɛ mmerɛ ma yɛn. Okay. So obi yɛ fraud, ɔyɛ frauded by ɔuse mo app no bi a anaa biribi saa a, ɛkwan bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ ɔfa so anaa? Mepakyɛw, sɛ wo download yɛ app no na sɛ wode retua bill deɛ a, ɛno no fraud no ɛmfa hɔ. Na fraud no yɛ ɛyɛ meter acquisition anaasɛ service connection no titiriw. Sɛ obi bɛgye meter na ɛɛ wobɛhu ara na obi afrɛ wo, Madam Nana Yaa, wobaa ECG sɛ wopɛ sɛ wobɛgye ɛɛ meter na wo meter no ayɛ ready, enti no yɛrema wo number na tua wo sika no. fa so na yɛmfa mita no yɛmmɛbɔ mma wo. Nanso yɛn adwuma no ɛnte saa. ECG yɛmfa number biara mma obiara sɛ ɔnsɛnde sika mfa so. Sɛ wo download yɛn app no a anaasɛ yɛn short code a ɛyɛ star 226 hash no, ɛno na yɛde di yɛn daa daa dwumadie sɛ wobɛtua wo bills, even sɛ wopɛ sɛ wo apply for service koraa no a, ɛyɛ yɛn power app no wotumi fa so de apply. Enti ansa na no, sɛ woba yɛn office hɔ na wose wopɛ service a, yɛde wo fa procedure no mu a, application forms ne nyinaa biribiara wobɛtua wɔ wo ankasa wo number a wo sika wɔ so, ɛyɛ wo momo number anaasɛ wo momo account a ɛwɔ wo ankasa wo phone so, ɛyɛ wo ara wo deɛ a wo din wɔ so. Ɛno na yɛbɛ sɛnde code ama wo wɔ so. ECG ɛmfrɛ wo ɛnka nkyerɛ wo sɛ bra. Yɛ sɛnde wo message nti message no mu no na wode aba abɛtua ɛna ɛno na ɛyɛ a na nkorɔfoɔ daadaa nkorɔfoɔ na wayɛ sɛ eh, yɛnnim sɛ wɔn tetɛ he o sɛ dɛn na esi o na wafrɛ wo nti wobɛhwɛ a na wode sika ama no na kyɛ sɛ obi abu fitaa nti yɛbɛsrɛ sɛ obi frɛ wo a ɛnyɛ saa ɛna ɛteɛ ɛnɛ yɛwɔ eh, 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 cashless system na yɛde yɛ adwuma nti biribiara wode w'ankasa wo phone na mmom yɛmfa number bi mma wo sɛ tua sika no to so yɛnyɛ no saa. Nkyerɛmu wei ne deɛ ɛkeka ɛka ho nyinaa nti na yɛse fa w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Kumasi City Mall. Amanfoɔ ahu Big Star wɔ TV no so na na ɔnkasa deɛ na ɔnkasa me meba ne hɔ fi sɛ ɛnnɛ ɔna pam me wɔ Habitat Fair no ase sɛ kɔ kɔ kɔyɛ adwuma fi sɛ wo time aso. Asanka the voice man. Aiwa. Na wo te sɛ. Sɛ me me fa tent baako akyi a na wobɛyi me pie sɛ me Ɛhɔ nso ayɛ dɛ. Oh, ɛhɔ akye saa. Sɛ ndɛ mehu sɛ ɔmo a ɔmo dress no gyina ama ho ayɛ fɛ. Ɛdi mo pɛ sɛ amanfoɔ bɛ delay o. Okay. Eh, Wadaroma, eh, ɛnɛ ɛna yɛahyɛ Habitat Fair no ase. Twa mfoni kakra wɔ hɔ na yɛhwɛ adeɛ. Eh, ɛbɛda eh, Public Bank ɛne Lab ne Nhyira, eh, Adom TV ka ho. Okay. Eh, yɛdi nkan ada wɔn ase though I'm part of the system but deɛ ɛte ne sɛ mfe bebree no a yɛ ne yɛde nna mmiɛnsa na ɛyɛ ɛnna yɛde nna nnan ayɛ bisa sɛ ɛdeɛn kora na yɛde ECG foɔ ka ho wɔn sɛ yɛne companies a wɔn dealing with everything about building ɛnna yɛde wɔn aka ho the reason ɛyɛ no sɛ yɛayɛ mu sɛ bebree na sɛ wosi dan wie wobɛnya ho nyama ho nka deɛ lands commission foɔ hɔ wow otumfoɔ yɛwɔ lands commission ɛyɛ Ghana lands commission foɔ ɛna ɛwɔ otumfoɔ Lands Commission. Wohu sɛ nsa Asanteman nsaase no ɛyɛ Otumfoɔ dea. Yɛwura dea. Ɛna afei Ghana Water Company wɔ hɔ. ECG abɛka ho. Okay. Wo list ekita. Oh, ɛ ɛ ɛ abusua bɛ bɛ fɛ hmm. Fa wo TV no to Adom TV na adeɛ bɛhwɛ sɛdeɛ wo oh my God kyɛ sɛ mepɔn ya na mebɛtena hɔ ebi mama oh no nkɔ hɔ bi yɛn yɛbɛgya ne ha eti sɛdeɛ ɛhɔ esi teɛ oh in fact ɛhɔ ɛhɔ ayɛ kama. Nti sɛ bere a wo ne yɛn maame rekasa yi, list no wa paa o. Okay. Wo dɛ mo ɔmo bɔ nneɛma ahorow a mo sɛ aha no bi dɔɔso. Me yɛ ɔmo bɔ bi te sɛ de kuta no. Just amanfo ho because ebi koraa yɛ meter, ebi yɛ prepayment ne nneɛma bebree sɛ na obisa no. Nti yɛka ne sɛ yɛfi aseɛ ɛnnɛ yawada yi me ne wo kasa yi yɛalanche awie yɛba ne yɛ general manager ɛhɔ mba abɛ lanche. Okay. Nti ɔmo a ɔmo baeɛ no sɛ wohia sika cash ankasa. ɛde esi dan Republic Bank wɔ hɔ. Okay. Wohia blocks DBS foɔ wɔ hɔ. Wow. Wohia cement DBS. Ebia wohia apono door masters mm. foɔ ɛno wɔ hɔ. Ɛɛ wohia electrical appliance yɛwɔ lampo wɔ hɔ. Woyɛ obi a dan no mpɛ sɛ wobɛsi wo deɛ no koraa wopɛ sɛ wotɔ. Mm. Prapɔn real estate foɔ wɔ hɔ a woba. Wow. Yes installment a yɛde bɛma wo. So sɛ deɛ wɔyɛ sɛ ama ma abrabɔ ayɛ very easy for us. Ebia. Na wo nso wobɛsɛ dan no, wo fɛnse, woto wall ne ade afa ho, wode ɛɛ biribi te sɛ ɛɛ saa CCTV cameras ne ade ne nyinaa. Insulation. Anything about building. Ɛsɛ dan ho sie firi firi scratch na de kɔsi sɛ wobɛwie deɛ wodu Kumasi City Mall ɛnɛ da yi ara a me ne wo kasa yi a wobɛba abɛto biribiara bi wɔ hɔ any advice you need na kyerɛ sɛ yɛda mu a yɛkɔ ano ɛnyɛ asɛm ketewa yɛsi nipa abɛgu hɔ ɛnyɛ nipa ketewa. Na na anigyesɛm a ɛwɔ hɔ ne sɛ, eh, wo wura mu a, ɛyɛ free. You have the chance. Wo ba a, yɛbɛtwerɛ wo din na yɛasan agye wo telephone numbers. The reason yɛgye ne sɛ, woaba fair no bi. Ebia, ma me use obi te sɛ ɛyɛ Doctor Dawood, memfa no nyɛ example. Na ebia Doctor Dawood aba. Wabɛhwehwɛ nneɛma no mu nyinaa, though no, wantɔ hwee, but agye ne telephone number, yɛama no number. Ɔwɔ discount a. Ebia 6 months. Sɛ woyɛ wo dan ho adwuma a, yɛbɛtumi ama wo discount. Wotɔ bi nnɛ, okay, woatɔ bi, wopɛ sɛ wotua no installment. Yɛwɔ saa package no nyinaa bi de ma wo. Nti dan no, sɛ afei na wobɛhyɛ aseɛ, sɛ wodi lintel, sɛ wowɔ window level, sɛ deɛ yɛka ne sɛ gable no, roofing system ne adeɛ no nyinaa, wobɛtumi aba a, yɛne wo bɛdi nkɔmmɔ. Ebi koraa na sika a ɛkuta wo no ɛyɛ 6,000. Public bank ahu sɛ 6,000 ɛmfa wo nwie. Okay, yɛma wo sika no bi nka ho. Bɛtua nkakra nkakra. Mehyia lady bi na ɔse ofi Tarkwa, Western Region. Ɔse yɛfrɛ no Esther Oti. Mehyɛ da no di nkɔmmɔ so mete tam so SDA hɔ. Na mpɛ sɛ mehu sɛ ofi Tarkwa because menim Tarkwa. Nti ɔkaa sɛ ofi Tarkwa ampa ɔte compound SDA nti mehu sɛ ofi Tarkwa. The reason ɔbaeɛ ne sɛ ɔno dan no wasie du baabi. Ɔbaa bɛsie o. Ɔyɛ adwuma ɔtɔ ɔyɛ ne normal business ɛnyɛ mines adwuma personal business but osiane sɛ companies no aba bebree no ara yɛ delivery nti baabi a ɔwɔ biara no wɔbɛtumi de nneɛma no ayɛ dɛ abrɛ wo nti deɛ ɛka sɛ trust yɛ obiara ɛyɛ nnɛ Thursday Friday Saturday Sunday anigye sɛm sɛ yɛfi ase anapa fi nnɔnson abɔ apɔn sɛ 30 no kɔ a yɛpɔ anwummerɛ nnɔtwe 8 o'clock nti sɛ wopɔ adwuma 5 o'clock koraa no a wobɛtumi aba na waba ɔba a yɛwɔ free gift most of the companies no ebi ba wɔn kyɛw helmet ebi kyɛw key holder obi a polytank, yes, Sintex foɔ ne adeɛ nyinaa ɛhɔ. Yɛwɔ solar fo ɛwɔ hɔ. Yɛwɔ ade baako a mehu a m'ani gye yɛ internal decorations no. Water closets ahorow bebree na yɛ electronic system. Yɛ ɔtena so a na ɛbɔ nnwom no bi. Yes, ɔmo a bɛtena so kɔ ada. Sɛ bi a me na metena so, ɔhemaa me mo akɔ aba. Deɛ ɔbɛ sɛ ɔyɛ bi ayɛ. Tena me so brɛ o. Oh, nti ebi a na wo dan no wasie wie, wopɛ sɛ woyɛ renovation works. Wo sɛ fida da bi wɔ ɛtumi yɛ na ayɛ kamakama. Sɛ wotiri nwi sɛ wo sɛ ɔbɔ ɛnnɛ pɛ bi sɛ ɔsɛ ɛyi wo sɛ wasesɛ mu na wakyekyere ne wasiane. Nti ebi a dada wopɛ sɛ woyɛ renovation kakra wɔ hɔ. Yɛwɔ saa nneɛma no nyinaa, abɛɛfo nneɛma aba a wobɛtumi de achange saa system no nyinaa. Nti sɛ woasi wo fie awie sɛ afei na wosi. Ɛyɛ woka no bebree a ɛbɛyɛ amanfoɔ dedede dodo. Wo deɛ ara ne sɛ. Ɛna dɛm kɔɔ no w'ani so. Ah gyegye w'ani so nti wopɛ sɛ ɔka ne nyinaa daabi. Fo kaa na wanso bra bɛhwɛ ah water closet a ayɛ te sɛ wokura phone na woyɛ hey Siri Can you flash it for me? Ɛno wogyina hɔ a na wabɔ ne din sɛ ahwehwɛ ahwehwɛ. Hwɛ m'anim kakra. Ahwehwɛ, wohwɛ m'anim a m'anim yɛ menkɔ? Ɔse ae wobɛtumi akɔ. Wei nyinaa yɛ electronics o. Ɛhɔ na wobɛkɔ akɔto pono no a wo kunu pue no wamma ntɛm a na wayɛ wakɔ na wayi ne nsa afiri so. Waka pono n'akyi. Ee saa yɛ abɔ mu tirim saa. I don master hey ɔmo akyekyɛ yɛ nyina bra Kumasi. Sɛ ɔno nsa si so mu. Ah wo gyina akyire bra bɛhwɛ adeɛ deɛ ɛkɔ soɔ. Yɛn mma deɛ nka akyire mɛma deɛ mbɛ bɛka akyire. Mami ɛɛ the last minute dɛn na woka kyerɛ ɛyɛ Kumasi man Ghana man obiara. Nea mepɛ sɛ meka ne sɛ obiara mmɔ twi na ɔmmra Kumasi mmɔ. Yɛwɔ hɔ. Sɛnea Asanka kaeɛ no, adwumakuo bebree na ɛwɔ hɔ. Megye di sɛ wo haw biara a wowɔ no, woba a, wobɛnya ho mmuaeɛ. Na ansa na no, deɛ yɛwɔ ma ECG sɛ woba yɛ stand hɔ a, medii kan kaa service connection, billing issues, illegal connections, momo fraud, ECG power app, obi wɔ hɔ koraa na wa download but onim sɛnea ɔbɛ use no. Yɛwɔ meter transfers, obi wɔ ha a na ɔwɔ meter na ɔpɛ sɛ ɔ transfer, ɛyɛ nokorɛ sɛ wotumi transfer anaa ɛnyɛ nokorɛ? Yɛwɔ fake meters, yɛwɔ energy conservation sɛnea me ne wo kaeɛ no sɛnea wobɛ use wo electrical appliances no a ɛmma w'anyinam ahoɔden ka no ɛnkɔ soro. House wiring, ebinom use substandard wires de yɛ wiring ma ɛde ɔhaw bebree brɛ wɔn. Nti yɛbɛkyerɛ wo wires a ɛwɔ sɛ wo use na wode yɛ wiring. Ɛyɛ ɛyɛ But ɛyɛ wei si bi na ɛkasa house wiring na wei ahamfo ni o bra hɔ na bɛtena esi no mu ɔnkyerɛkyerɛ wo deɛ ɛkɔ deɛ ɛkɔ ɛne deɛ ɛba deɛ ɛba. Yɛda ase paa sɛ mbae. Akyɛ meba a meba na yɛ mita bi ɛbɔ fie no. Edwane kyɛn pɔnkɔ. Ti mɛba hɔ wae. Ne yɛatwetwe nkɔmmɔ. Alright, big mama, nkɔmmɔ yi a yɛdi yɛ yi, ɔbaa yi ne ne maame ntam asɛm. Ɛnɛ na asɛm no ani awae. Ka kakraa bi na lady nka kakra na afei menkɔ doctor hɔ na yɛnkɔ yɛn anim. Maame yi ne ne ba yi asɛm yi, Nyame anim ni, wɔn mmienu nyinaa yɛ mistake. Me, sɛ me ba baa. Wode apɔw wei bɛto me tirim a, mente aseɛ mma womfa sika nkɔwale bɛɛma. Indiafoɔ abammerɛ na wɔayɛ no. Mehu yɛ sɛ Indiafoɔ na ɛyɛ saa. Ɛna sika no nso nyɛ sika ketewa. Ɛwɔ sɛ motumi risk mo life kɔ wo ba bɛɛma hɔ san kɔ pɛ bosea. Ɔhu sɛ mmarima wɔ subaa bi, mmaa ɛtɔ da yɛtumi yɛ adeɛ bi a ɛnsɛ sɛ yɛyɛ. Ɔhu sɛ bɛɛma no koraa wɔ sɛ o, ɛso na n'adwene mu ɔdu. Ohunu sɛ adeɛ no a maame ne ne ba no reyɛ no, but wanyɛ nso, ɔhu sɛ ɔsɛ ɔde re, ɔde psychology na ɛkɔwe no sɛ ɔkɔ kwan so. Nti ɔpɛ sika asɔ ne sika so. Ah, ɛde ɛdɔ nko a, bɛrima no, n'adeɛ no ɛbɔ ho nta. Ɔte atra. Dabi nneɛma bi wɔ hɔ a ɔhu ɔhema, yɛyɛ ama abaatan no de nneɛma bi yɛ, ekunu no adwane akɔ he? Wo, hwɛ, obi, obi awo nso, nso wanya kunu. Oh menim obi a wawo num barima a ɔnwo da na ɛbɛfa no de no kɔ America a ɔne na ɛteɛ oh nti awareɛ nyɛ mpepere ho adeɛ biara sɛ. Awareɛ nyɛ mpepere ho adeɛ biara sɛ na wo mmienu nti deɛn oh. Saa bɛ na wɔ sɛ wo yere ho sɛ wo yɛ adwuma na ade ahwɛ nkwadaa no barima no wadi kan aba a woahunu so na ɔkɔɛ na waba gyidie bɛn nko ara na anya no mu yɛ wokɔ fa 250 million wo ti adeɛ nsa. Nyinaa watua. Nyinaa watua. Lady ka kakra yi na menkɔ ɛɛ yɛkɔ Dawood. Deɛ meka nyinaa ne sɛ asɛm no deɛ ɛnyɛ mistakes ɔmo ayɛ no yɛbɛtumi aka deɛ nanso yɛn nyinaa yɛmfa nyɛ Nhyira FM. Awofoɔ yɛ still yɛwɔ adwuma yɛ sɛ mpo yɛn mma nyinyin a yɛwɔ adwuma yɛ deɛ nti na meka sɛ ɛwɔ sɛ baatan bia wo yam hyehye wo ma aba kɔpem sɛ ɔno abɛgyina ne ho so nti no ɛwɔ sɛ yɛbɔ mpaeɛ pa ma yɛn mma no sɛ obi wɔ hɔ a ɔwo ne ba wie a ɔnim sɛ ɔduru certain age bi a that is it ɔno ara nkɔbɔ ne bra but sɛ wobɔ mpaeɛ pa ma wo ba frɔ ne mmɔfra berɛ mu sɛ bi a n'abrabɔ ne daakye n'awaresɛm ne nyinaa twa sɛ wo baatan no wotumi yɛ ho adwuma ɛsɛ ebiara ne sɛ Ɛto deɛ ɛden, wo na woasan asɔre di n'akyi. Ɛno nti saa ahoɔden no a wode sɔre di n'akyi, aniɛden a ɛnnɛ wode bɛgyina mu aboa ma moagye sika no, saa aniɛden korɔ no ara wobɛtumi aputu an end to this disaster. Because sɛdeɛ Big Mama kae sɛ, eh, wa, wa, wadi n'akyi, ɛna ɛsɛ sɛ wakɔgye besia, ɛna mode akɔyeyɛ nneɛma bi a ɛnsɛ mfata. Saa aniɛden no na ɛwɔ sɛ wode gyina so na woputu an end to saa eh, nneɛma a asi wei nyinaa. Ma, ma menkɔ mmra na yɛkɔba a, yɛbɛto yɛn bo ase na yɛahwɛ deɛ ama saa adeɛ wei sɛ asi a, me asɛm no ɛyɛ me awerɛho mmom but eh, woyɛ dɛn a wobɛtwi na woamemene wate aseɛ na eh, wobɛda bɛsɔre no na apagya gyina hɔ. Doctor Dawood watena ase mema no akɔ aba. Doc na ho te sɛn? Eh, ɔyɛ maa me ho yɛ. Obiara yɛ fine. Oh, sɛ wohwɛ sɛ dɛ masi atena ase a, wohu sɛ wei no oburoni bɛka sɛ ma relaxe. Okay. Sɛ mu yɛ. Ah, mu yɛ, mu yɛ. Aha yɛ. Aha yɛ. Wote saa nnwom no? Eh, oh yes. Eh, other doctor Kwesi Miraku. Eh, yeah. Ɔne yɛ nua baa Dinah Hammett. Aha yɛ o, aha yɛ. Aduro ne yɛ. Aduro ne yɛ. Dɔn bɔ yɛn nkɔmɔ. Wo sɛ woyɛ aduro papa a ɔho. Wonam ade biara na wosere o. Nti nkurɔfoɔ bisa sɛ, da wodi ehu sɛ obu afu da. Na sɛ mayɛ adu papa abadwaman so. Sɛbi obi ansa na ɔbɛte sika akɔtɔ maduro no, na ɔyare. Yareɛ no nso no, ade na adwendwen adane no kɔdanda. Ɛna ɛno nti, ebi wɔ hɔ koraa no a, sika a yɛde ama no sɛ ɔmfa ndidi no, na wawia ne ho sɛ, Momfa nkɔtɔ aduro no mmrɛ me. Na ɔtɔ aduro no na sɛ wannya ayaresa a, ɔyɛ ɔkɔda na ɔyɛ hoo koraa no a, w'ankasa ɛbɛdi w'akyi o. Na mmom ɔtɔ aduro no na aduro no gye no a, ɔkɔda a, ɔde ne ti to ne sumiiɛ so a, ne mpaeɛ a ɔbɛbɔ no, ɔdi kan bɔ mpaeɛ ma wo koraa ansa na wabɔ mpaeɛ ama ne ho. Ɛba saa na wo nso woayɛ dɛn? W'ani agye na wodi nkonim aberɛ biara. Yɛn papa bi wɔ Kintampo, ɔsɛ yɛfrɛ no Agya Kwasi Mintah. Na menda wo ase mfa ma no. Na nam wo program yi so na ɔhwɛ, da biara wanhwɛ wo a, ɔntumi ntena. Ɔhwɛ program no ara na n'ano ne yɛreka Dawood ointment ne Dawood 360 capsules ho asɛm. Na ɔno nso ne yere ada dan mu mfie nnan ni a ɔbɛtumi anante kakra koraa gye sɛ ɔde poma ɔyɛ kakra kakra na wabɛtena abɔnten na wasan akɔtena dan mu. Saa bɛyɛ sɛ mfie mmiɛnsa ni. Na ɛno na ɔtiee ara na ɔsɛ, ah, dabi, aduro yi deɛ ma mentɔ bi ma me yere na ɔnuse ne yɛnhwɛ. Because wo gyidie nti na ɔde kɔtɔ aduro no. Wow. Yes. Wow. Na ɔsɛ ɔtɔ Dawood 360 capsules no mmienu ɛna ɔtɔ Dawood ointment no mmienu. Nti ɔno ara de twi ne yere no na ɔbaa no amene capsules no, ɔde twi no na wamene capsules no. Oyi so aduro no na awɔtwe no. Na afei ne yere no repue afiri dan mu aba abɔnten a, Ɔba a, na ne werɛ afiri sɛ ɔde poma na epue. Nti one day na ɔsɛ, ah, na sɛ maame na opoma no wɔ no so ɛwɔ dan mu hɔ. Na ohuu sɛ ampa aduro no bɛgye ne yere. Na ɔsan ma wɔkɔtɔɔ bi bɛkaa ho. Wayi so aduro no bosom mmienu ni. Sisi a ne yere, n'ano, ne yere ka kyerɛ no sɛ obetumi akɔ dwa akɔdi dwa. Oh, glory, Wahu glory, sɛdeɛ glory. Nyame si yɛ n'adeɛ. Nti sɛ saa nipa no, da bi ɔbɛbɔ mpaeɛ ama ɔhemaa na wabɔ bi ama Dawood. Piaw. Yes. Wokɔ eh, wei, Tarkwa. Ɛsɛ baabi de Tarkwa aboa aboa ase anaasɛ eh, din no. Okay. Yes. Mekɔ deɛ menkɔ hɔ da nti. Eh, me Atarkwa menyɛ familiar with nkuro no. Ɔse ɔno nso ne, ne, ne ba kɔ afuom. Na ofii afuom reba no na ɔkɔtɔɔ galamsey amena bi mu. Ɛna ne sisi mu gye no twi. Ɔse obi dumfoɔ bi na ɛpagyaa no de no baa fie. Ɔnyini biara nso o, ɛfɛ na wanya 29 years, mfeɛ 29, na sɛbe na wakyea. Wɔn ayɛ aduro bi a ɛwɔ sɛ wɔn yɛ biara but still ɛnyɛ yie. Na ɔno nso hwɛ yɛn wɔ TV so na ɔse biribi ka no sɛ yɛduro yi a yɛreka ho asɛm yi no ɛmfa ho sɛ watɔ nnuro abrɛ no ɔnsɔ bi nhwɛ. Ɛna ɔkɔtɔɔ Dawood ointment ɛna Dawood 360 capsules ɛwɔ Owas abibiduro fie ɛwɔ Tarkwa. Nti ɔde aduro no maa ne ba no. Ɛdi bɛ nnansa na ne ba no frɛɛ papa no sɛ, Da, aduro no, me use aduro no, me ho atɔ me o. Masa, ɛho atɔ wo sɛ nnansa pɛ? Ɔse, Da, matene. Nti papa no sɛ ɔtuu kaa kɔɔɛ. Ɔkɔɔɛ no na ampa ne ba no kyea a wakyea no, watene. Wow. Nti ɔmo frɛ me bisaa me sɛ, aduro no a aka no, ɔnkɔ so nnom anaa, na ɛsa a, ɔnsan ntɔ bi nka ho anaa? Na mese, sɛbe dua a ɛnya w'ani a ɛbɛwɔ no, yɛtu aseɛ na mmom yɛntwa so. Ɛno nti ɔnom aduro no ara kɔpem sɛ sisi yareɛ no aseɛ bɛtu. Mema sei ne yɛhwehwɛ o. Nti Dawood 360 capsules wei ɛne Dawood ointment. Deɛ ɛteɛ ne sɛ nipa no kɔ a ɔntɔ mmienu no mmom. Ɔtɔ capsules no a na watɔ ointment no. Wei yɛ for internal ɛna wei yɛ external. Nti berɛ a ɔde ointment no retwi no na ɔremene 360 capsules no. Ɔretwi no na ɔremene 360 capsules no. Sɛ mpanin sɛ aduro bɛgye wo ayɛ atrema. Nti bere tiaa bi firi nnansa kɔsi nnawɔtwe, nsɛnkyerɛnne a ɛbɛda adi no bɛkyerɛ sɛ ampa aduro no a woyi so no, wo ho atɔ wo awie. Hwɛ, obi wɔ hɔ a na ne kotodwe, na kotodwe no ɔtia fam a na awɔ no sɛ paneɛ. Ɛno sɛ woanhwɛ yie a, wonim deɛ nkurɔfoɔ taa yɛ? Yɛse adutoɔ. Okay. Yes, Okay, wobɛka sɛ especially yɛato aduro. yɛato aduro. But ɛnyɛ adutoɔ, ɛyɛ sasaborɔ na aba no saa. Okay. Deɛ nipa no bɛyɛ ne sɛ ɔde Dawood ointment no ɛbɛtwi kotodwe no na wamene 360 capsules no. Ɔtwi no anɔpa na watwi no anwummere na wamene 360 capsules no anɔpa ne anwummere. Nyame tumi nti, ɔhema kotodwe no a ɛwɔ no saa no ɛbɛgyae. Obi wɔ hɔ nso a ɛnwɔ no na mmom ahono. Na wonim sɛ mmarima no bi wɔ wɔgye wɔn yere duku duku a mode mode bɔ tiri no wɔn de kyekyere kotodwe. Na ɛna wɔn da hɔ ara na abɔ bɛsɛ tu a na duku no mu ago a na wasan nya no na wasan mia mu. Oh, ɛ ɛ awerɛho yare ɛya o. But ɛduru a yɛkamfo ma obi a wɔhwɛ Adom TV ɛnɛ awia yi deɛ wotie wɔ Nhyira FM. Baabi a ɔman bi a nipa no wɔ so biara no aduro no yɛ Dawood 360 capsules. Dawood 360 capsules ɛna Dawood ointment. Wei yɛ sradeɛ ɛna wei yɛ topaeɛ. Nti berɛ a wotwi sradeɛ no na womene 360 capsules no. Ɔse twi na memene. Ɔhemaa ɛyɛ a na nkorɔfoɔ taa bisa me sɛ Dawood 360 capsules no ɛyɛ mmarima aduro anaa? Aduro wei ɛyɛ aduro a ɔbaa tumi nom, barima nso tumi nom. Na wonim anikasɛm ɛwɔ mu? Barima biara no sɛ ɔpɛ sɛ ne barima sɛm no tumi wie pɛyɔ a, ɔndwen ne sisi ho. Ɛna sɛ bɛrima wo sisi mu ɔden sɛn, wo raise angle of 180 degrees, apagya o, na wo sisi yɛ ɔyɛ a wontumi nyɛ hwee. Ah, sɛ 180 no yɛ straight. 90 na ɛyɛ straight. 90 yɛ straight. Bɛrima wɔ 90 a wonyɛ hwee o. Okay. Ɛ 180 ɛwɔ sɛ yɛ sɛ kɔtɔkorɔ na yɛ sɛ hwɛ ɔyɛ funu so no. Ɛna tete no wɔde kanea sɛn so no. Nti bɛrima biara no saa na ɛwɔ sɛ woyɛ. Ɛnna wɔde wo ba hospital ɛyɛ bonus. Okay. But sɛ kɔba sɛ Bɛrima no wo wɔ saa 180 no na wo sisi yɛ ɔyɛ a, sɛbe wobɛyɛ dɛn abu wo pa? Nti yɛndwen yɛ sisi no ho. Na sɛ yɛnom aduro wei a, ɛyɛ adwuma wɔ sisie no mu, ɛma sisie no mu yɛ den. Na wo sisi mu yɛ den a, wobɛtumi abu wo pa. Nti wonom 360 capsules no, na wode Dawood ointment no retwi. Wo sisi mu yɛ den a, ma wo yere nso nnom bi, na ɔno nso ntwi ointment no. Nti ɛba saa a, Secret a ɛwɔ mu ne sɛ, wei menka no kɛse. Okay, ka no Wobu a na kakra. ɔyere no wabu ahyia wo. Ahaa. Sɛ obiara nte. Ɔmo nte, ɔmo nte, ɔmo nhu akoma nte. Me numbers no yɛ 0244. 0244. 88. 88. 64. 64. 37. 37. 0244. 0244. 88. 88. 64. 64. 37. 37. Na 020. 020. 168. 168. 17. 17. 17. 17. Ghana, baabi a yɛtɔn aduro biara, pharmacy, over the counter, baabiara, herbal shop, baabi a yɛtɔn aduro biara, wokɔ a wo so pɛ Dawood ointment ne ne capsules. Na ɔyɛ adeɛ baako a ɛkɔ so no sɛ nkurɔfoɔ ahu sɛ aduro no yie no nti no, obi wɔ hɔ ɔkɔ no asa a, ɔse Dawood no deɛ asa na mmom ne nua baako wɔ ha a ɛte sɛ ɛno ara. Dawood, apart from. Seven, ɛyɛ Dawood asoɛeɛ na yɛkɔeɛ no. Abusua afei na number no abɛka me nsa. Eh, Sister Afia a ɔwɔ Yenyaw so Presby asɔredan no ho ara, Dekyɛm so Presby, ɛhɔ yɛ Yenyaw so. Ɔno na ɔbɔɔ etire yi maa me. Mese tire biara ɔbɛbɔ ama wo. Ne number no. Mete ha nyina, ɛno ara na mehwɛ o. Me ti na aho. Ɛno ara na mehwɛ. Wayɛ sɛ twobi no. Ɛfɛ paa, nyɛ twobi. Okay, ɛfɛ o. Ɛfɛ paa. Ayo. Paa deɛ. Sɛ masɛ me nkɔla abere mu. Sɛ wobɛka sɛ yɛ nkora ti. O sɛ waa wo nyini da o. Ne number no, mepakyɛw sɛ fia number no yɛ 0241 16 3025 0241 16 3025 Ne nsa ano nyɛ ya koraa kɔ na wɔnyi juice tae. Baabi a yɛaduru yi, yɛntwa yɛn ho na yɛnnye nkra kakra na yɛkɔ na yɛba a, deɛ aka no yɛde bɛsɔ so ama wo. Yɛretwa yɛn ho aba sisi ara. Nhyira 104.5 FM. Emu ɔden. Sesa gu mu so ani nkɔ. Ɛnɛ yɛ wada. Ɛnɛ yɛ wada sɛ ɛkyina yɛ sɛmidi so a. Ɛnɛ ɛbɛ adwuma ma wɔ yi. Ama adwuma ne. Ɔnkɔ bi. Abusua ha yɛ nhyira 104.5 kasafidie ɛso ɔbra dwumadie ɛna waso gu so a wotie saa berɛ deɛ ɛyɛ dwadie o dwadie yɛbɛdi dwa ɛde ama wadaroma Foɔ so fɛm me. Ɛba no saa no a, metɔn me gu mu no, wote wo deɛ firi mu pɛ, na kyerɛ sɛ woayi sika no de asi dwamaa so akɔtɔ bi. Yafunu yadeɛ nso ano nyinaa yɛ Gasol suspension, aduru papapa ɛna ne capsules ɛna. Abusuafoɔ, anuanom ne adɔfoɔ, maamenom ne yɛ papanom, afe asan akɔ abɛto yɛ biom. Asafo Yehowa wɔ ne yɛ di no yie. Your number one Akan radio station, Nhyira 104.5. Wonim sɛ, Nhyira Boodoo yɛde sii hɔ mfie bebree ni. Yɛaboa nnyanka fie ahodoɔ pii, na mmɔfra a wɔnom nni nna ne agya afa yɛn nsam. Ebinom akɔ sukuu ama wɔnom daakye asi wɔnom yie. Afei nso berɛ no aduru, yɛrebɛsan ayɛ no saa biom ama wɔnom, firi sɛ Nyame asɛm ma yɛte aseɛ sɛ, Nea wɔhunu mmɔborɔni mmɔbɔ no, wɔde fɛm Awurade. Enti sɛ yɛrehu wɔn mmɔbɔ no, yɛde refɛm Awurade, na bere pa mu, Awurade bɛhyɛ yɛn ananmu. Saa mmɔfra yi, wɔnom nni nna, wɔnom nni agyanom. Ɛberɛ yi mu, yɛrekɔdi Buronya yi, yɛredwene wɔnom ho, yɛbɛyɛ wɔnom dɛn? Enti me dɔfo, mebisa wo, ɛdeɛn na ɛkura wo? Ɛyɛ mo? Ɛyɛ anwa? Ɛyɛ asikyire? Sɛ ɛyɛ sika nso na ɛkura wo a, number wei na wobɛtumi de afa so. Ketewa biara nso a, ɛyɛ 0550 06 88 22, 0550 06 88 22. Edin a ɛbɛba no, ɛyɛ Nhyira Donations. Frɛ obi na obi mfrɛ obi, yɛnkeka yɛn nsa ase na afei yɛmfa anigyeɛ bi nhyɛ yɛn mma no afono mu ma. Ebia na wo nneɛma a wopɛ sɛ wode ba no dɔɔso. Frɛ yɛn, yɛbɛba na yɛaba abɛfa nneɛma no na yɛde aba abɛdom mo mmofra yi. Buronya yi, yɛmfa sedeɛ nhyɛ nnyanka yi anom, firi sɛ wɔnom nni hwɛfoɔ. Buronya yi, ka me ho na yɛnhyɛ mmofra yi afono mu ma. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Sɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service and Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wɔ car bɛwura ha ne yɛ spray car. Ɛyɛ kama kama paa. Yɛnyɛ adwuma basa basa. Meyɛ adwuma, sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market. Hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom, hɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboɔ na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a, wiase nneɛma ɛsesa no, electron, eh, ɛba ewiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatra yɛhyia mu wɔ apem so a a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a wɔde cars mmaako mmaako 100 koraa ba a wɔnya baabi de asi. Yɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Ɛɛ mewie sukuu no, na menya sukuu anka mɛkɔ. Na saa tam no efie emu ɔden. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpie Amonane. Ɛna wɔde me bɛtoo adwuma mu ma mebɛsua adwuma no. Mesua adwuma no nso wieɛ no, wɔanyɛ me aborɔ. Wɔbɛtɔ afidie ma me bɛbie shop no yɛ de de maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market ne nɛ Nyame adom a mɛtumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei. Me startee adwuma no deɛ, mepɔn me ho no, mepɔn me ho masa hɔ nom 7 years. Na meboa me masa 2 years. Meboaa Martha 2 years na Nyame adom me so menyaa baabi a ɔkɔbɔɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no. Nti me startee adwuma no, me ankasa no meyɛɛ m'adwuma no 24 years ni ansa na Nyame adom a metumi san bɛbie company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na metumi kɔyɛ sei. Yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Sɛ adwuma no ba ho sɛ fɛɛ pa ne yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa fela no. Ba na ade Nyame adom yɛwɔ machine yɛde twa fela. Yɛwɔ machine yɛde buro ayi no. Nti sisi a no wogu 4 plus 1 no a na sɛ watumi asan de car no ntɛm biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ. Challenges ɛwɔ mu ne sɛ ɔn sɛ adeɛ biara a wobɛha sɛ biara no womfa no easy. Ekurom yi a na ɛyɛ KTI nko ara na na yɛwɔ oven. Ansa na 1999 seconds ɛso bebie bi wɔ adum. Ansa na nnipa mmaako mmaako bi so bie bi. Nti na ɛyɛ m'ani gye kɛse sɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire koraa kɔkɔtena hɔ kɔyɛ adwuma no na nka metumi bɛtɔ machine no bi. But me try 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 me try bɛyɛ sɛ five times manya visa. Na Awurade adom, mpaebɔ ara, mpaebɔ ara na Awurade nyansa mu no nimdeɛ mu, obue kwan maa me a, ɛnneɛ mɛtumi anya machine a me ankasa mɛhu sɛ metumi de yɛ adwuma ma adwuma no yɛ sɛdeɛ na mepɛ no ankasa no. Yɛn machine nso yɛuse no kurom yi ano. The whole Kumasi, machine biara nni hɔ a ɛto yɛn machine wei. Ɛyɛ quality machine a kyerɛ sɛ wode kaa wura mu na wo spray a, biribiara yɛ kamakama. Wobɛyi wo kaa bɛpue no, wobɛka sɛ ɛyi firi aburokyire na ɛyɛ dɛn? Baeɛ. Wohu sɛ adwuma biara wɔ ne nnɛnso wɔ hɔ. Customers no bi wɔ hɔ ɔba a ɔse me deɛ mepɛ no sei a, kyerɛ ne mu. Yɛn adwuma no yɛwɔ nneɛma papa a yɛde yɛ adwuma no. Paint papa wɔ hɔ. Yɛwɔ first class ɛna yɛwɔ second class. Nti wo kyerɛ ne mu. Other ones no a aka no deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ ɛno deɛ mentumi nyɛ. Nti mekyerɛ wo ma wohu sɛ car wei paint sei na ɛbɛtumi ayɛ dɛ ayɛ. Nti me workmanship no koraa a na me feel sɛ ɛbɛha adwene a mɛte so ayɛ dɛ ama sɛ yɛbɛyɛ adwuma no quality na ɛkɔ a ɛtumi aba because yɛwɔ cars no bi wɔ a wo painti a car no ɛntumi nkyɛ wɔn nsam koraa na wɔsɛ nka ɛtumi nya bɛyɛ 7 years for 8 years but obi wɔ painti car one year pɛpɛpɛ na car no ayɛ basaa ɛfa bɛbɔ yɛ tuna car wurafoɔ no so na ɛma saa nneɛma wo nyinaa yɛ dɛ ɛtumi ba but yɛn ka hyɛ Nyame animuonyam sɛ yɛ adwuma yɛyɛ na ha no yɛ adwuma wɔ na ade car no kɔ a yɛbɛtumi agalante ama wo atwerɛ lɛta ato so sɛ adwuma yɛayɛ ama no bɔne biara nsi. Woba a time sɛ car no ɛyɛ 2 weeks a 2 weeks no wobɛba na ayɛ ready. Ɛyɛ one month a one month no wobɛba na aka no ayɛ ready. Obi wɔ koraa metumi ne ka sɛ wo car no yɛ 2 weeks ebi koraa na ebi a one week na ne yɛwie no ma frɛ sɛ bra bɛfa wo car. Yɛdi nokorɛ ɛwɔ adwuma na yɛyɛ dɛ yɛyɛ ho. Nti yɛma wɔ biara ma ne yɛnyɛ program yɛ de ɛwɔ ha. Yɛyɛ ha adwuma no deɛ yɛnyɛ adwuma fetefete biara. Yɛyɛ adwuma a woa wode kɔ a ɛsan de adwuma foforɔ yɛ dɛ ɛbrɛ yɛ. Ɛnyɛ spray ne spray. Yɛwɔ kaa bi wɔ a kaa wura bɛba na ɔsɛ bi a ɔbɛgye ɛɛ 100 cedis. Obi nso ɔbɛgye 5 cedis anaasɛ 2 cedis ayɛ dɛ ayɛ. Paint na ɔkɔ akɔtɔ de aba bɛyɛ adwuma ama no ɛmmoa wo. Akyɛ ara 6 months one year. Basaa. Yɛ ha no yɛyɛ adwuma no wie a yɛsan pɔlehye kaa no. Buroni ka no biribi sɛ wax. Wo wax kaa no ma kaa no yɛ dɛ ɛyɛ kama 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 kama. Na wo sɛ wode wo kaa no bɛkɔ no na ɛsɛ ɛde nkunimdie ayɛ dɛ aba. Oven no a yɛde kaa no nso kɔkɔhyɛ mu no, oven bɛn na wode kaa no kɔakɔhyɛ mu? Yɛfrɛ no spring boot. Boot bɛn na wode kaa no kɔakɔhyɛ mu? Obu a yɛnsesa ɛsoro freta, yɛnsesa fam freta, yɛnsesa nkyɛn mu freta. Yɛ ha no every 2 weeks biara yɛsesa fretas no a ɛwɔ machines no ho sɛ efi biara mmɛtɔ kaa no so. Nti wobɛyi wo kaa no bɛpue no. Na kaa no ayɛ kamakamakama. Nti ɛno na ɛma yɛ adwuma no yɛ sononko wɔ ha no. Nti ɛma nnipa no bebrebe de adwuma firi borɔno borɔno so ne mantamu ne takyiman nkran. Obi tumi frɛ me sɛ mɛfa ne kaa wɔ nkran. Ɛno ara koraa na ɛma mo nso mo ha no mo hu yɛ a mobɛyɛ adwuma no ɛtumi yɛ dɛ ɛboa yɛ. Yɛ koraa na yɛ sprayer no ɔpanin sɛ woyɛ kaa wie na sɛ wohu fault bi wɔ ho wɔne nye. Wɔne ni. Ɔpɔn sɛ magye wo adwuma, ebia megye wo sɛ 10,000 na me spray car no wie na meyi car no pie na mehu fault wɔ ho a, mɛsan asan de car no ayɛ no foforɔ. Asɛ mama car wura ayɛ dɛ aba. Because asɛ obi a ɔyɛ woyɛ nokwafoɔ na asɛ wonim adwuma no ani so biara na asɛ woyɛ professor biara no, ɛwɔ sɛ adwuma no a woyɛ no, ɛma obi mɛkyerɛ wo sɛ aha anyɛ yi na asɛ ha yɛ sei. Ɛwɔ sɛ wo quality wo ho na nipa no bɛfa car no a. Na nipa no ba no n'ani gye kaa no ho ɛma me nso m'akoma ɛtɔ me yam, me nso m'ani gye paa hu sɛ adwuma no ɛyɛ no ɛtumi abɔ. Kakra a mede tu yɛn mma no ne mmɔfra a wɔabɛsua adwuma wɔ bi no a ɛkɔ ne sɛ. So na monyae sɛ mmaa mogye mmarima adwuma ayɛ no? Emmanuel Nkrumah ɔse Nyankopɔn nhyira mo paa mehwɛ mo firi Amanseɛ West Aherewa Bontefuom Maame wo ho ɔfɛ oh medase Maame Kay menim baabi ofire ofiri kwae no mu ate abɛtɔ mu comment wei mentumi nkan mfa mma wo Fifi Benji wɔde ayɛ sɛ nkanfoɔ no ɛyɛ kɔn mu paa Ɔno nso ne deɛ a ɔka ɛno no Nana ama bat de ma deɛ ɔse wei nti na wonsɛ me nwareeɛ no me nenam hɔ no mempɛ saa adeɛ no ɔn ɔse bi a hwɛ ɔsɛ ɔtwa ka ɛnyɛ me na meka ɔna atwerɛ watwerɛ wɔ ha memfa mma wo sɛ gye sɛ ɔtene nware ɛnsi koraa da ɛnsi Kwaku Kinsolu ɔsɛ sɛ wobɛtwi wabɔfra mu a wobɛtwi wobɛtwi sika no fa sika no bra ntɛm na yɛntwe na yɛakɔ yɛnim. Ɔsɛ Junior ɔsɛ media sɛ bɛma no ɔyɛ nkrani pɛɛ. Dorcas Odum ɔsɛ ɛmoa wo nipa di mmirika ɛkɔ awa nti awadeɛ na mode kɔ heaven anaa ah ɛde asɛm a Afi Kiki Ɔbɔɔba ɔse style no a mayɛ no yɛfrɛ no Daddy Lumba meda mo ase wai sɛ moayɛ me saa. Stephen Owusu wakyea yɛn yɛn nso yɛgye wo so. Emmanuel Nkrumah ɔse N'ahemaa wo ho fɛ meda ase. Juliana Sam ɔno nso wɔ ɛso bi. Ma menkɔ YouTube ɛ na menkɔ eh comment no dɔɔso na yɛ a na yɛpɛ sɛ yɛma mo nso mohunu sɛ nea moatwerɛ no Ɛka ho bi na ɛmaa dwumadie no kɔɔ kama, ɛno nti ɛsɛ sɛ yɛkenkan na afei yɛde ma mo. Ok, um, YouTube comment no a aba no bi nie. Eh, Teddy Agyete ɔse good afternoon, wei ɛyɛ akwantu a wotu a wontumi nsan mma w'akyi biom o, nti mokɔ a monhwɛ mu yie. Wo ho fɛ paa na oh, wei deɛ woa na waware wo ho. Simply D4 Wɔse hmm mmaa mo nyae adeɛ wei mo nyɛ bi biom Evans Kumsen wɔse awadeɛ wei ɔhemaa wei yɛfrɛ no marriage scam wabu no kwasia fenfram wanyɛ adeɛ Patience Adams um ok wɔse ma sɛnde sika kakra de akɔ eh ama nhyira bodo edin no baa Clement Ayisi ae mpakyɛw ae edin no yɛbɛbobɔ Nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena na afei yɛkɔ yɛnim um Evangelist Ma me mmra wo hɔ ɛ na yɛnkɔ. Mfa wo nhyɛ aseɛ. Agya. Nyankopɔn nhyira wo. Pia o. Naima. Agya. Yɛn nua baa no wahu. Ɛɛ ma mentu nipa bi fo. Mm. Akoma pa nyɛ baabi a nyinaa na yɛda no adi. Okay. A good heart nyɛ baabi a nyinaa na yɛda no adi. Kyekyɛ me bi a wowɔ akoma pa baa wobɛtumi aka wo se asi so ayɛ biribi. Okay. Na wotwɛn. Ɛduru baabi a ɛmu ɔden na wohwɛ a, ansa na wada akoma pa no adi. Okay. Hwɛ, yɛn nua baa no, ɔsusu sɛ ɔwɔ akoma pa dodo. Ne mistake baako no no, number two nso no, ɔma awadeɛ foforo no. Ɔbaa wahu sɛ, wonim sɛ ɔbaa tumi sa barima mu ara, ɔbɛwale a na ɔkɔwale barima bi a ɛnyɛ ne class. Hmm? Saa de no, ɛmaa, mempɛ wei ba nyɛ me class. Na ɛyɛ a na yɛ class sɛn a? Ah, ɔmo wɔ sɛdeɛ ɔmo yɛ no. Wei ba a, ɔnyɛ me class, wei ba a, ɔnyɛ me class. Menim obi a bɛrima approach no, ɔka kyerɛ no sɛ, ɔse egu w'anum ɛso nam ni. Mm, kyɛnsee Ɛnɛ, so wawo nsuo tu, ni. wanya kunu. Nti sɛ. Wosa mmarima mu bebree a, ɛte sɛ fos. Wokɔgyina fos ho sam bebrebe a, woyi deɛ kɔ tenten. Nanso ɔyɛ polar neck. Yes. Okay. Nti ɔbaa a ɔsa mmarima mu bebrebe no, ɔware barima a sɛbe ɔmfata no. Barima nso a ɔsa mmaa mu no, yɛahwɛ mmarima ɛpɛ mmaa paa, wɔn yere ho nyɛ fɛ. Barima ɔpɛ yere, ɔpɛ mmaa asɛm bi a ne yere ho nyɛ fɛ. I'm making good choice. Ɔsɛ mu saa na nyame atua ne ka na wakɔfa ɔbaa n'afono asa nwuro grass. Yɛfrɛ no mukui. Yes. Daa no na mehyira awadeɛ bi so. Na meyɛ nam se wei deɛ audience no koraa na ime kiss ime kiss nam se wei deɛ ɔmo ka sɔfo mesrɛ ɛbɛyɛ ne fie ba. Yɛn nsa nipa mu na ahwɛ bra na mfata ɔbaa no. Okay. Ɔbaa no mu nyamfoɔ bi. Na ahwɛ bra yi ne si egu n'anim ne ne nwoma ne n'anim. Wotumi sɛ awade na biti gɛɛ no. Hwɛ wogye w'ani so saa bɛrima bi ampɛ o. Nti mmaa no mesrɛ mo bɛrima ba a yɛ a monsusu nkyerɛ mo ho ɛtoɔ no a ɛgu mo anim no mo ɛtu mo akyi momfa nyɛ hwee. Mo mo mpokua yɛ na ɛbɛmia ɔba nufu bɛrima na ɛbɛmia bɛrima ba na ɔso ɔde awareɛ na ɛbaeɛ monsusu nsɛm. Wama mo na ɔmo twe mpena koraa mo nya hwee. Nso bɛrima ba sɛ ɔbɛware a na ɔtwetwe ne ho na ɔtwetwe ne ho. That minute no akɔfa sɛbi obi kunu. Ɔkɔfa Opoku Nane. Te saa na ɔkɔfa bɛrima bi a sɛbi mpo ɔntumi nfa ne nkɔ Meka ayi. Opoku Nane a ɔsɛ pɛtɛ a wɔbɛtuo. Opoku Nane. Pɛtɛ a wɔbɛtuo. Nti ɔbaa n'ahema ɔbaa a wadeɛ bi ti no no ɔno na ɛyɛ bɛrima ho adeɛ. Okay. Ɔbaa awadeɛ bi ti no no, ɔno de ne sika yɛ bɛrima ho adeɛ. Okay. Ana bɛrima nso awadeɛ bi ti no a, ɔtumi kɔtɔ ɔbaa a sɛbi mprɛ bi ɔsɛ ɔpɛ mmarima sɛm, ɔsɛ ɛnyɛ hwee mɛfa no saa. Mɛtena ho din. Nti yɛnim mmarima bebree ɔmo ne ɔmaa na teɛ, but ɔbaa no twi fam, ɔnim paa, but abi ti no. Nti ɛsɛ ɔtena mu saa. Na ɛbɛsan aba. Nti nyɛ baabiara nyinaa na yɛda mmɔborohunu adi. Yɛatwɛn so kakra. Okay. Maame yɛnkɔ. Ɔhemaa. Eno. Yɛda ase. Nokwasɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, sɛ barima ware ɔbaa na ne ho ankɔdi mu a, ɔmmu. Okay. Efisɛ wɔmmɔɔ ka biara. Nti ne ho nkɔdii mu. Ɔhu sɛ, sɛ wote sika bɔ ka ware ɔbaa na ɔbaa no di nkwaseasɛm a na ɛma broken heart no ba. But wei no, ɛnyɛ ne tanogo. Ɔntɔ drɔs, ɔntɔ hwee, wantua hwee. Wantua hwee. Wɔnam mu saa. Wama adeɛ no nso ayɛ kuntan ama no ayɛ fɛ. Okay. Ahyɛ wo ɔbaa no, wahyɛ bɛrima no animuonyam. Nti deɛ wayɛ wo no nyinaa no, ɔhu sɛ ne wɔfa no kaa sɛ ɔno deɛ ɔte akonnwa so nti ɔka nokorɛ. Yeah. Nti wɔfa no ama yɛahu sɛ bɛrima no nyɛ. Okay. Ɔyɛ kokotako, ɔdidi ɔbaa ho. Ɔbaa no ama n'ani anna hɔ. Ɛna yɛ abaataa no nso so no, a na ɛnyɛ me a. Wo deɛ na ntumi nyɛ wo a. Dabi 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 dabi. Bɛrima ɛbɛware wo. Na nka Fowaa ɛbɛware na ma me ne Kay akɔyɛ line na ma gye sika de aba. Na adɛn na adɛn na ɛbɔ ho nta. Na na bi toa so. Dabi ɛho yɛma yɛn ani nna hɔ o. Na awareɛ no ɛ ɛ ɛnkɔ baabi. Na me aberewa koraa menyɛ saa nkwasea adwuma wei. Okay. Nti sɛ papa girl no ɔyɛ nice girl o. Ɔne ho But fɛ. wama adwuma adi no. Ne ne wedeɛ mu kɔ ɛden. Ɔnyini saa. Ɛna wotumi hu sɛ ɔyɛ ɔbaa a ɔbɔ ne ho so. Sɛ na maka akyerɛ no 25 deɛ ntumi mbreak you down you can make it. But sika no deɛ masa. Oh yɛbɛgye. Wate ase. Oh sɛ. Ɛni kwan sɛ bɛ bɛ. Wohu sɛ structure no a. Opoku nanɛ ɔnfa ne ho nni. Otu akɔ otu agya sika ne hɔ. Yɛnfa saa adeɛ wei nkyerɛ mmaa nyansa. Sɛ barima pɛ wo a, ɔno koraa na ɛbɛdi mmirika abɔ wo ho ka. Ɔde adeɛ ma wo koraa ɛnyɛ ne ya. Ɛnyɛ ne ya. Adɛn na ɔno deɛ wankɔpɛ bosea no bi? Adɛn na ɔno deɛ. Dabi ɔnni bi. Wo deɛ me ba. Lady ka kakra na yɛ yɛ nyɛ na. Awadeɛ, barima wɔ ne part to play, ɔbaa wɔ ne part to play. Ɛno nti sɛ wobɛware na ho nso akwankɔ a, mɛnkɔ. Te sɛ deɛ obi ka sɛ bi a wonni veranda a wo se mɛyɛ adwen. I mean wo woyɛ for hwan na wo please no? Seesei ɔbaa yi wo please nipa sɛ ɛbɛyɛ fɛ nanso hwɛ sɛ wo ho akɔ adwaa mu. Ɛnti sɛ barima bɛware wo a ɛwɔ sɛ w'abusuafoɔ nyinaa tumi hwehwɛ mu sɛ abranteɛ sɛ ɔbɛtumi ahwɛ wo. Ɛna asɛm ba a, wobɛtumi agyina w'akyi sɛ barima a yɛtoto a ɛbɛpem ne bo anaa? Ɔbaa, na woatam sika. Me mmom deɛ, deɛ meka ne sɛ, wobɛtumi aboa no fa bi sɛ bi a nneɛma no a watotɔ no, nokwasɛm, anaasɛ nneɛma no a ɔde bɛyɛ wo ho adeɛ, na yɛn nyinaa yɛyɛ bi, sɛ bi a nneɛma no a ɔde bɛyɛ wo ho adeɛ no, wofeel sɛ bi a wo na wopɛ sɛ ɛyɛ ayi a, na wo ntoma dada bi wode akeka ho. Ɛno yɛ when a watotɔ wo nneɛma dada na bi a wo ara wopɛ sɛ Wopagya wo nneɛma mu, na ɛnyɛ sɛ wote hɔ sɛ me ɔbaa basia, mɛtete me mmɔwerɛ mu sɛ memfa mma barima. Ma ɔbaa som bo ma wo kunu. Okay. Yes, ma wo ho nyɛ du. You have to be priceless na wo kunu hu sɛ yes, wosom me bo. Mede sika na abɛyɛ dɛn? Abɛhwehwɛ wo ti akwan nti ɛwɔ sɛ abusua biara ma yɛn ani bere wɔ saa adeɛ no. Yɛnhwehwɛ mu ansa na yɛama nkwadaa no akɔ awadeɛ. Ɔbaa nyɛ ready a, nkɔ. Barima wonyɛ ready a, don't move. Okay. Wonyɛ ready a, don't move. Mpagya sika nkɔ ma barima ma no nkɔyɛ wo ho adeɛ mfa nkɔgye fans na afei mfom mmɛsua fie mmɛsu sister yɛnam mu yɛnam mu din mebɔ a ɛbɛfa time no so ɛbɛfa sɛ na wo mmiɛnsa bɔ no woanhu yɛn wɔ adom TV a na yɛkra mo Nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena yɛ bɔgya yɛ ɛkyena asɛm a ɛba no kyenkyerenkye sɛ ɛteɛ ni nti kyena simɛ no mbɔpa dɔnko ho a ɛyɛ a na wɔde wo TV no ato adom TV ɛnyi TV no mfi hɔ efisɛ dwumadi a ɛdi hɔ no ɛreba me din ɛde Ɔhemaa Benewa. Wɔfrɛ me Ɔhemaa Bi Eko me numere unu baako pɛ. Obiara nne saa. Yɛda mo ase ne mo adagyeɛ yɛ a mode ne yɛn atena. Ma menkɔ ahoma no so na menya adwenkyerɛ a ɛfiri wo nso wo hɔ. Wo na woyɛ spectator a wote akyire. Deɛn na wo nso woka? 03220 835 8182 83 Mesrɛ wo, wo ba a, nkasa mmoro simma no aduanan, simma ni tɛtɛ no aduanan, na wo nua bi nso ntumi mmra so bi, na yɛnkɔ no wano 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 wano. Obi aba deɛ a, yɛnkɔ. Hello? Hello, Ɔhemaa bi. Me dɔfo mpakyɛ wo din, baabi a frɛ fi? Nana Amponsah Tea ɔtɔ so mmienu ni, Asante Akyem Kurofa. Nana Wadaroma, yɛnkɔ. Mesrɛ mo nhwɛ ahoma no mma me mpakyɛ. Wo ne abadwafoɔ. Dabi, twa no tom. Ma, aha, na me se mebɔ m'aba so wo ne abadwafoɔ nyinaa, na ɔsɔfoɔ nso deɛ, mekyia abadwafoɔ ka ho paa, na menkyia me wura, Nana Danso Frimpong wɔ Asante Akyem Kurofa. Deɛ meka ne sɛ, ɛɛ, Opete na Aniwunsɛsɛ no, wagu adwuma no o, wagu adwuma no koraa. Wei, sɛ bɛma papa bi wɔ hɔ a, na nka ɔbaa bi bɛtumi aboa no ama no atumi ayɛ a, wei wama adwuma no asɛe. Ahu? Ɛna ɔbaa no nso wama n'ani anna hɔ. Bɛrima a ɔno ne wanyi sɛ di kan sɛ kɔyi gu. Nyame adom, owuo ne nkwa nkwanta na ɔde wo kɔgyinaeɛ no o. Woanwu, woatumi ayi agu aba. Woakɔ fam ara saa bɛhyia bɛrima korɔ no ara na wasan adaadaa wo de wo akɔfa ahohiahia mu. Sika no deɛ ɔmfa nkyɛ no, ɔdɔ nti, ɔne Nyame no adwuma. Ah, ɔdɔ nti me wu anyɛ hwee. Hello. Kafra, mesrɛ wo yɛnkɔ asuo gya. Hello. Medehyɛ. Lɔfo. Ɛɛ opi mama ha o. Opi papapa, opi yɛnkɔ. Ɛɛ hwɛ a, wonim sɛ Mpanyinfoɔ ka asɛm bi sɛ, sɛ ɔyɛ maame, sɛ wɔn wo ba Nhyira FM. Maame no, wammoa ne ba no. Wɔn sɛ ɔba no, onim nyansa. Obi de na wadwane akɔhyɛ mu na bɛma sɛ ba, ɛnyɛ ɔno ɛɛ fɛn ɛɛ tɛtɛfoɔ no. Wɔn sisi mu den, tɛtɛfoɔ. Gyegyegyegyegyegye, tɛtɛfoɔ. Nti ɔba no bɛsɛ agye no, nti sɛ maame no gyina because ɔn sɛ ne nua bɛma no sɛ ɔde bɛmpene. Because ne ɛɛ ɔba no ɔkɔ no, ɛnyɛ wɔn na ɔkɔ sisi di na ɔde kɔ. Ɔkae ɔkae na no tete dwuma didi ne na ne kese ohu de ɔnyɛ ne ho. Ɔnkɔ no nkɔsua nyansa bi na ɔnto ne nneɛma yi. Nyame nhyira mo paa. Ofi papapa na wohu tɛtɛ bi a wɔmmɔ adwuma. Okay, hello? Hello? Okay, ahoma no ɛtɔ mu ana yɛkɔ yɛn anim na deɛ ɛka kɔ ne deɛ Um, 03220 835 8182 Evangelist, yɛnkɔ yɛnkɔ. Ɔmo wie a ne yɛkɔ. Maame nkyerɛ wo adeɛ bi. Ɔbaa. Nhyira FM. Bɛrima bɛwale a obetumi asɔpɔtɔ no ba deɛ ɔde kɔ abusua no mu deɛ. Ntua. Ɛyɛ honhom asɛm. Okay. Wobɛtumi atɔ ataadeɛ koraa ahyɛ bɛrima no. Ɛ wobɛtumi aduane ka wobɛtumi afa but deɛ yɛde kɔ fie. Akotua. Hmm, me ba. Hello. Oh. Me maame ɔhema bere wa pa pa piei. Na ɔbaako pɛ. Asomdwoe nka ne nka Evangelist de Graft, Mama Biggie ɛne Mama Gold sɛ bebram. Pakyɛ ɛnka wo nso paa. Mo yɛ nsi a na me a me boss Padua Hotel ɛwɔ Kyɛm ɔne ne nkwa bi atom wɔ hɔ a Nyeshi Summit dwa no no ɔse apɛ da ko bɛsra no ɔno producer wate na ɔwɔ me ma menka biribi me bɔ ne tɔfa kwata ne kyampɔ brɔfo gyinakyire ah adwuma pa a moyɛ no kyɛ sɛ adwuma wura tom akatua mu ɛbɛsra po kusiku deɛ ɔbɛgye akyinnye wɔ adwuma mu ɔnka nyɛ sɛ Nigeria sɛ me. Deɛ ɔbɛgye akyi ɔba ɔmmɛgye me phone so mfa mfrɛ bi nhwɛ. Kɔlaa no, ayɛ sɛ deɛ ɔpɛ virgin guy ɔyɛ ne ho adeɛ no. Emu ɔden nti megyina akatua so no ɛmaa yɛ a, momma yɛnte wate. Menim sɛ papa nso deɛ ɔbɛyɛ. Ɔwɔ me hɛ. Nigeria deɛ meka ni, adɛn na ɔbaa yɛ a bɛrima nyɛ? Bisa emergency ma me. Awareɛ mu, sɛ bɛrima yɛ a, ɔbaa nso nyɛ. So ɛnɛ awareɛ no ankasa ɛkɔ nipa kyɛn covid ne HIV. Maame yi wokuku sika twitwi di 250 million. Ɛma bɛrima ɛma bi nhyɛ biribi nso o. Wokuku sika ma me a mɛfa adefoɔ di. Aho deɛ metie nti yɛbɛsrɛ yɛn nua bɛrima no sɛ deɛ nya ntɔ a ɛnya ntua. Ɛna sɛ bɛnya biribi nso ama wase yɛmmɔ no korɔ no. Yɛn nyinaa yɛ mmarima no bi. Na sɛ deɛ yɛkora na ɛnya ɔbaa ɛpɛgyaa sika ma no sɛ yɛfa kɔ ɛho adeɛ a, ɔbaa hema sɛ binom wɔfa adeɛ yi deɛ mekeka ma wo yi. Sɛ yɛde bɛgye sika ma no a, sɛ nka yɛbɛsoa wo soro. Yɛbɛsrɛ bɛrima no kwa sɛ ɛbɔ pire no yɛmpɛ. Ɔmfa ɔbaa sika mma no na etuo nkɔto agyinakyire na gyina makra wo. Okay yɛn nso yɛda ase wo fa no deɛ yɛgye nantwie miensa o wo deɛ o ne mpɔnkye bɛyɛ ten hello. Hello. Medafo wo din baabi afrɛ yɛ fi o. Oh Nana Hemaa yɛfrɛ me Ɔmaale mede waduru kɔ ahoma. Yoo Ɔmaale mpakyɛw yɛnkɔ. Mese na mese Ɔhemaa mmarima ni bi gu yɛn anim ase papapapapa. Sɛ ɔbaa nya koma pa sei na wɔse me kunu nni bi na mmom mewɔ sika bi da hɔ a mede bɛboa wo na mmerɛ pa mu no wode ato deɛ ɛda. Wowiei a ayakayakadeɛ nko ara na woyɛ ɔbaa no. Na ɔba no nisuo no a ɛresɔ fam no, ɛyɛ nnome ma wo. Maame no a wode kɛtrɛma dada no a wagye sika no saa no, ɛyɛ problem kɛseɛ, nnome kɛseɛ na wɔrepa ama ne ho. So wahu? Nti no, me deɛ, bɛrima no retie a, wɔmmɔ mmɔden ara sɛ sika no wɔbɛboaboa ne nyinaa no, one cedi koraa mfiri mu, na wɔmfa bi nka ho mpata wɔn. Anyɛ saa a, ɛkyerɛ nwono, ɛkyerɛ nwono. Nana Armah, fa wo blɛ yɛ adwuma. Oh medase paa ɛkyerɛ nwono paa hello hmm. Hello ma ɔnyɛ ma. Tino medafo wo din baabi afrɛ me fie o. Free mpakyɛw. Mpakyɛw nsa bi ne wa nsa ado nie. Yo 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 yɛn koraa. Yo ɛnura case yɛ tena so. Na yɛka sɛ bɛma no ɔnka bi to neɛ so na bɛka sɛ bɛka nkyɛ abadwafoɔ. Ɛnnɛ wanda ɛnnɛ wanda to neɛ so. Hwɛ nsɛm a ɔkeka. Sister, wayɛ mistake bebree na ɛnyɛ wa. Bɛma no deɛ ɔmo na saa ɔmo no wa. Ɔbɛ bi ɔmo na bɛma ehu no kwasa bɛlɛ but foforɔ na ɔbɛhyia no no. Deɛ ɔbɛka no wobɛyɛ ɔno na ɔde ɔpɛ ne yie mu o ne yie mu na bɛma no ɔde to ti na ɛbaa saa. Nti bra bɛtua sika ni na nka one cedi mpo da bɛtua sika ni na woyɛ kwasia papa woanya ɔbaa sɛ wompɛ bra woyɛ boni ayɛfo meda mo ase bye bye. Yɛn nso yɛda ase paa okay hello. Hello. Wo din baabi afrɛ fi o. Good afternoon. Nkasa fi adanse fo mu so. Yoo patrɔ yɛ tie o. Ah na me nua opoku na ne deɛ wanyɛ adeɛ koraa o. Na Kenya no nkurɔfoɔ na ɛwɔ sɛ ɛto wɔn fo. Wei ka ho a asɛ ɛtɔ so mmiɛnsa na mate. Deɛ wɔbɛyɛ biara na nkosi aga, na wɔyɛ na nkosi hwee. Nti yɛto wɔn fo sɛ wɔbɛyɛ bio mu a wɔnnwene ho na ɛmmoa wɔn. Na yɛbɛto Opoku na ne sɛ baabi a sika no kɔhyɛ biara ɔmfa mmra na yɛbɛgye afiri ne nsam. Yɛda mo ase. Yɛn nso yɛda ase. Mefa me last caller. Hello. Good afternoon. Afternoon. Mpakyɛw yɛfrɛ me Hamidu me kasa firi Kumsi. Yoo mpakyɛw yɛn kɔ. Mafrɛ dodo man no sɛ wɔn bɔyɛ no sɛ wɔn ba deɛ a sɛ wɔntumi nfa fie no ndwane nti fie no na yɛwɔ sɛ ada sɛ wɔbɛyɛ nkrataa ato so a ɛbɛyɛ ɔbaa no dea anaasɛ yɛbɛtɔn fie no ate sika no ama ɔbaa no deɛ aka no na wafa n'ade. Yoo baba Hamidu ne deɛ yɛn ka fi ase wayɛ aka ah okay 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 saa na ɛm sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ okay afei na mate aseɛ right ɛɛ afutuo dabi ame sɛ afutuo no one minute na yɛnkɔ. Naima. Agya. Deɛ ɛteɛ nie, ma mentu me nua bɛrima no fo. Tɛtɛ Daniel. Tɛtɛ no metu no fo. Okay. Hwɛ, ɛdam, ɛsɛeɛ ɛne owuo ana wodi ho agorɔ no. Ɔnyɛ careful paa. Ɛsɛeɛ, ɛdam ɛne owuo ɛna wodi ho agorɔ saa no. Okay. Ɛkwan na ɔde ɔbaa no afa so no, ɔbɛwu ntɛm. Ɛnte saa a, ɔbɛsɛe ntɛm. Asase no a abue n'ano agye akwadaa no nisuo no. Ɔbu no kwasea pere no nso no. Yes. Deɛ di kan, wama no akum akwadaa. Wo nti o. Number two, wasan nya dɔ paa de ama wo. Deɛ wosan de no refa mu ni, ɛdan a ɔda mu, wasan apam no. Wasan ama no ahwere ne sika. Ɔsu, ne maame resu. Hwɛ n'ahema, deɛ ɛma mmarima bebree no ara, yɛyɛ a na yɛse yɛne mmaa no te a, yɛwu gya mmaa no. Ɛfa bebree, mmarima bebree no nkwaseabuo nti, yɛwu ntɛm. Hwɛ, mmarima bebree sɛe ntɛm. Wo ne ɔbaa nyinsɛn, woama no ayi agu, woanwaa no. Woakɔ ara, gɛɛ no akɔnante ara ne obi awo tu. Woasan akɔtwa no, asan abɛhyia sɛ seesei deɛ mɛwale wo. Ama wo, menni sika nti, wowɔ sika a fa boa me. Gɛɛ yɛ takuru 250 million. Wode ayɛ ayeforɔ awie. Wowie yɛ a, wode no refa yaw mu ma seesei koraa.